name is Joe, and I'm a Velatric dealer. Be honest, from years of selling bikes, I wasn't sold 100% on the e-bike idea. And now they're our number one category. I tried multiple brands and made a really good connection with Velatric. Velatric's the kind of brand that you can hang your reputation on and not lose sleep over. Their bikes just work day in and day out. How do I define myself? I'm a business owner, I'm a Velatric dealer, and I love going to work every day. Mfie mienu die ho, mfie miensa die ho, mfie na die ho, ene final exams onkonkotwere wo banku ni mudie nku a. Ewusu ya mom ya frɛ ne anyikyeremu 0599 022998 0599 022998. Kwadwo rekuru yenta pass reku heba mesaba dwaso ye banuma no kurase ni yaduro no. Bomodin akwa kurase kwaye mutu no akwafa no brane hahama no ni nutan no ana wade aye sa duro yi a ebu asisi yade pa wo bi ni begina ye wo ba wo sabo no ha no nyina da ebesiese ne kama diama kwoko tete wanu bi wo de ne pressure na se namu yade satika bia bedwa wo so amoto asenti twetwu se yi a eyokurase ni ye duro no nko an ye kanfo de ma awie wai be ma waye mnenti minti bi ni eyokurase ni na duro no ana betimi aboa wadi wunsam ni nyina ade amawo furniture promise heba ye pa na won sabe ka po sakeba apidang misie ba omnya wo mrom self pharmacy wo patase blockhouse one OTECFM haba bi se jakon the councilor time FM obuase Tatima free FM ejoso ye ne government hospital ne dia nimhwe for the men heba dani heba top amazing heba watafo sorry be the nimu a bowemo memo ba bia ye tonu pa no bi so kurase ne ye duro na gigibi na so fa bo ho adwa wai wa homode dwuma ye 0244 470-007 na Vitamak ne de e wo dwaso wo bia di ho adanse se ede eseye e ba ye emfie aduonu ne eche na abusua Vitamak gusu agina ne mudie mu a ene woto a tese wo katra be ko se ase atwe ne nya agro ede pa ye mo hodo so am drink wo ho cafe bia nim kala ne preservative bia nim eseye ankasa eye natural yo de yan ankasa de kokoi bia ye banana ye strawberry ye eti flavors na wo remu supermarket mu ode soto aketo na etalo ho kwa no ode kobisa Vitamak nsabeka rekwase se nuane no na se mu ma se be akora no paninum te awie woje ba akono na age ba akwa ma akora no ya flemetri modahine nana kwase wusu echa me nua ba eno ba afia aboajewa afen samni nie Asem Beba Dabi samuna nyaba na nyaba se yanya akuma ane yede papa mu anya se kan ne yede twa yano ya ne yede beka nto obi kan asem wose nipa kasa tie se wantie a Asem Beba Dabi eno ana yaduru so no yemahwi ne amfia ni enkyere eye odemutuni ba ko a wagidin e wo Ghana eni wiase afa na nyina ya frano Charles Kwadwofosu dodo na bonomrane Dadi Lumba ye nyina ye nim se wadane ato na dani wadane to na yiyo no ensam a aba ho no ese flowers ho niema buburuja sabadwe ya tese enya asem ketoa ema ekowi ase akura no ne ho kani ya ne din ene eye akoso asewa edi asem ekodan eye court senke be ya nka court kura emfa tabo emfa nto ayiyo no so wode ko kumase high court na no na court tena asem no so na no o mo si wedi enimra kwamu na ebusuapani ya waya Dadi Lumba ebusuapani ya ne din ene eja Kofi Usu waba be kasa wasi wedi adwobre nipa wu asebesebe mpraduasa na kira asem ka basa no enya de betimi abo akora nti wedi obesre pasa fani me nyina wo munya din na omuntimi enkora Dadi Lumba na ansa na ebusuapani ne no ya bebo no omumra nimu ni momientie ensam a wodi atodwa. So today the court had to make the determination of the injunction application that has been placed on the body of our beloved Dadi Lumba. We made our superior submissions in court together with counsel of the second defendant, and the court heard our prayer and currently denied any injunction that is placed on the corpse. So currently, as we stand here, there is absolutely no injunction on the body of Dadi Lumba. The family has absolute right to make any determination as to the type of burial, the role they will assign to any person. So that is the good news that we have currently. Na enwachi no na abusuapani meche Dadi Lumba na abusuapani
yani din ene eye abusuapani eja kofiusu wose adwobre omoma bibia ne din na omompe Daddy Lumba krabre efisa papa no na wote ase no ya asomdua ni papa ndi woyo ene nchaka kire no emfa hwema Porto no ade amaye aye no menim abusua fotnas de ye pese ye ene ye beye obia ni aye no kwan bia bia eka de abusua panyini ebeka enti mu nsantwerefo ro so adidi atam no bebrebe no njai bejai obi abusua mu asam mo ye yen saa abusua panyini same mo sori atemdidie enso betumi awu bebre ani ti no se court na kan wi yempe atemdidie ensem bia osi yenkosi esi yede ane se ye ne abusua ni nyina be kan bom na ya ade eye na abusua na tena ho enko ba se Daddy Lumba ye ntie ye wi na abusua na sa ye pe abusua ede nkabomuka me kasara na me kasase ye tiensam bebre fri ahifie ya tiensam ti amane ne amamre eno so ane ye ye adwuma de emfa kikikiki nye adwuma ye make sure say ade bia ye bia eye enti ne ye de bedam lawyer fo a omo so kwotena ase jaja hwe nsem lawyer fo akasa we akasa still ye pe peace anya se ye di bi ma na ye se ya na ye tokwa ye pe peace na ye de ye gina mu sanse ye ne ye mu nyina na ye enza drofwe mu na mo baba akokwa dewuru ama eniama nyina atumi awie peye Absiafo Daddy Lumba abusua pani eja kofiusu na mote ne nka no na Daddy Lumba no kra odi ka hye ne ho nkom dada ansa na oba bewuo wose ye de wiese japade ko a nka wa ma meto manso aye wose yade obeka se ne wonim me fa ne krensi amen abusafo yanka ya ne abusua bi eya August bosom ne de toso ensia ana ebeto dwase asafo wiem se bi akwakote ahwe ewo adanseme mu mekọ wiase Ghana desia penfo akentina wamwotwe wamo nyina dakra na wamo enam kwanhyia so efrimu ya asam no besine akwakwa ya hosempa na eba sa no na yenti ase yenim kwakwa nam so a wiemusen etimete hwe ye kọ wiase akra nwotwe efrimu eno nam so ama aban no esese ene wo behwe no ate abadwakuo so wonya hwehwemu womomu nefo makomako aduasa wonfa hwehwemu enho de cropot ye nam so a saa wiemse kwate hwe ye nam so saa akra nwotwe womu free mu ya ma Ghana ye de entuma ebo ye nsuru mu esa na eno na nipa bi akyerese asemu esi ye August boso ne da toso ensia ebesi ne bosumi mienu ne miensemu an ye kroi yenti kutam yenti jam yenti ho hwe etiabane keka ho sanse ne fo aduasa na aso san ene hwehwemu na kwakodro emu chemu ene sei nipa bebe na asase a wo bisa abane ne committee a abane ete yes hafa san na ekro mofamu chemu emra na no na nei wo pani a wo gina abane nim eto nkrama Ghana de sienya biti eye owura Felix kwachi wo fosu wo de atodwa etesa nyamenim ne eye no kura se ye mo ne fo makomako aduasa nanso besi na nya de wo matumi ayesanse de esi no ehun bahia pa na hia so se wo mudomu asukoye eye mu hwehwemu yie ehun de cropot ye nam so a saa kwanhyia eba ye ma saa de sei enemu ehwe won kwa eti de wakate Ghana fo nyina ne se enya de hwehwemu na badwaku aba ne ete ye no wo mo atieda anase wo maje akire de wo mu guso wo mu ye hwehwemu no kwa wo chemu a besi na enya de wo hwehwemu bebe wo madukura no for the ababato ne ponso ewo nakate eti ne nyina mu no yenya atwen na yenya abotire ewo mpanifo asabrei wo mo ye hwehwemu ho sanse wo chema enche kura hwehwemu ahodo ma ye ene de nam so eba ire nyina se de Ghana fo bi ati ayakrado se nam so a August boso ne de toso ensia saa arehosemu esi o my Ghana yaremo ko eburaso na eburaso no eben eye edudwama sunwan kwantempo no so asante mantem asem na meken
na enkra everyone mo eba address eye ehye bi eye track na wafa eye bi mu ibie na senso dia no eye 9901-11 GE 9901-11 na oba na obia ahudi eye ena bi mu ya wakwa akọfa yi edwiriye ema sabre no na suku nkwada bi apo suku a omo eba edwirigi wonso ba akodi amunum ho a ena okon etoye ema afoforo mienu omo su prepare modin a mprempren ya ide omo obechem aban ya asabia onom eje ayerehwe na yensantwere ne kwame aje ne mboate professor kokoto no dansini anu ogina ho adani hu bie ebo eho enkomo Bra mensa a omufri ebura su die primary a omapon a omukofi omonam kwan ho omotie kura di kwan na omonam na sa track na mede ho ne pictures ni video asend on registration number wa chire no twam ti load no tumi se na so chen car no nkra no enka bi him edane ye ena begu nkra no so ntimu ba akode wa film timi anyu akande de omdo munya ko bichem ga no so so sisi ameno kase me kodu ho no ne de na police phobia ma ho nemom enam se nia na dwiri agu kwan no na omonam mu ni ntine na ama community na nkasa ye ne a ho no youth no ena ya dane ho traffic warders a direct cars no nti ama traffic achi from the omom free sunyan eversina kokuma no mom free kuma so ba no so ama traffic achi na mate ni driver no ne de according to you si sana na omayifum omadwane na beduru abusuafo ni bi efia case ni si no maame ba ko a ne abusuafo ne sa nkra no ono kra no omatwinsu agu no so a entina na papa no dimika akoto moto a mizumi dimika sana ekopi ho no se according to om no efre ba ko Daniel ndi oye nazi akra ono na omuchem se ofri mu na Mary no ida class 6 na se JHS but de aka ne de na omon kai se bia we na ne ka ho na se we ne ka ho Oro sama asie ewe bura so eben adudama na motim asem no Afia ni chem ewa bekwai circuit court na manebo beto dra HSA court yi Asem nantia miensa bisa wonko de fiase emfie makomako aduo no wo biara na yamane boni sa akode same wono na same wodi etira ye kwa homa no so boni am nantia ya ye ene de enti a ye twa saa emfie de ma wo momfa mu nkyeremu nyinada emra emesom ye sa akode ma han mejo so eno Asem mu nkyeremu ne sei yo eno my church for na neve and some no that would be in the pepe and the ai church sport no a bright part no few ma what na see or they atudwa no so yes Mr. na cha get map chwa yensa ya odi kan da tukai abudi amesa kan Peter wedi alia be definitely a Daniel Purple Owusu. And how one image. I'm sorry, I'm to be uncle that Eduno, what I almost after them across some Ghana. Yeah, Chia Bonia, etc. I'm not going and says, some a man saying, a common to the home, and some equity Yambranson, and will be too much a bench of ewo Amante Central Mpatemu ho na April boso mene dana to so aduonu kro 2024 I think ni aduonu e na mo kuji tan mbra sama me de tugai ni yani che akontifi no mo tugai kisaka ko piemu jakobu e na abra o mu duki kumanam samra ntu bai nsu abapempi wo ha o mo ebetani na se o mo edidi tike isi opensu office no amoje phones panso amanfo tempa adiache enema player obi e prepare the papier na isi de dem ko omo na samanti we die ekwan so mko gina se de be ya akobra wo ba mo awon jimi oni ade ente bra wo mo enyam brase mo di enu no wo mo entaka phone ni ga ye iPhone ni na mo je edit sa mo na mo teka ni ensu ni afi no o mo ta gi sika 7,000 each ni na chi no na wo mo e di ni ni bi teka ni won wo sika ni e di sika ni wo dia ene na esese wo phone so sika wo so no
we now push and the face. And then I'm some almost for China, and some again, Hutika, 30,000 it is 300 million and yet got to talk and more and so much China a transfer at the fee on the photo at the call. Yes, now almost is your money and so it is an brand on the photo. That's an account of it and normally can say it to be. Now, no and I have wished for and say, I want to tell you now, I say, I'm say. And I want to chase. I'm going to me in June, and so a person and I have a September was when that and 2024 and our more some more day and more account. I'm going to me saying now a mobile woman day and body idiot or only fear a war bongo breed. I hope I'm going to share now to say do anything more because it will need you. That is well a foreign brewing testing. I feel I haven't Ghana here and some amongst a cabby I would I can't edify I'm ran two way and so on or move back anything anybody medical in hospital and the price of it for we now say some and 2 meeting and some and so could not pass Bobby a month for 6 10 bro a month for and who phones are the come on and I'm so that's me 2024 and Adunu and animal and science be here and you what I say Omukoda and Finciano Adunu anyway. Sakwa de da se pan awie ewo wa man boni nchemu a wode amaye ebusuafo ya man boni sakwa de Asem na motesa woto nkra e de free Bekwai circuit court abano ya call Cape Coast circuit court 2 na Asem asi wono motiefo amotia amofie kura no tia obedwa na ebusuafo de atia adesai ana nana aba kweba nunu ana tra eye adwamu na watena adwamu no no mode eye Samuel Ama ya American ho asemi poso adwuma na woye wanya efie no aduanan enkron 49 years wahese onkonkoda de bamprachi enye ntaki dwuma nyemponko dwuma enfie du ne nyina ne se akwada bayo afrechu amambo nsebi afekura na nimpokua yi adwedwe ba wanya eye enfie no edu emiensa ewo eye Manford wo mfimfi mantemu wachia kuda yi ede na kuntunu ho ene wa wini bi pa wa fa bia ma no pa o na ewiase embanisa pani boni ene se kaki pieto no yam se sa abe no omubui ede ma eye Samuel Amen na Samuel Amen kura no ba bia waduro na tifi onso sa o wo mamu mako enkron ene so wadi sa ensemfun na omodini ko gina atemu adwadi ma piampani tietie na sema mbo no ko adu na ena o kire se nyambranse ma wadie no so watra asase su a ene enkwada ya asebesebe mpraduasa obesa wono no enya agro na obo no ko adu no o kire se o se akwada bayo afretu amambo nsi ya America na semin akwada no afa ne 60 Ghana cedis sidi aduesia enti won te ase sa da te de obetene keteka o ene wadi sa nyambranse mi a enei koto asese papa wanya emfie no aduokron ennan onkoda da bomprochi emfie du enye emponko dwuma wie adehye ye gina papa ne nsemfo na wadie ne so ne de nsem ne nyina da aba na wie ye yemfas de pc yemfa mo fa jona ntwubo si akolabo wone semufo pani ya osone nsem suo na na pe na famu de agya sam anko enya yemu na afi kwa me agye ni mboate professor kokoto mo bogye ntete abaye nsentwerefo kuku da OTECFM ha obia so mu bi na yetime ede nsem eba ye kwadwomo woni abrewa ba wo de ko Facebook no so mamunya yen ehwe yen jata ba betre firi ndachi cintima firi mfuru makama ede ma yen yene ade atachire ma egu Asem Beba Dabi kase ho asew eyeme tirimoda hene nana kwase wusu echa menenu aba eno ba afia aboajewa akura de aka ne yemode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, heavy and black smokes Mr. No, malaria dronana. Ani, say nam sa, who be the same wife, you know, you're testy positive.
ye no bie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho won ma woye Hepa Plus mixer no ene wodi we nsu aba entia e wo say wo immune system strong da bia enti pavi support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms ete say etipaye afiafie wonum ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na se kura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfiedu mienu nka o pharmacist na Herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se what to make kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akura die ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no die. Jai. No die nimdifuo. Ene chere wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. Ene owo science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine swa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and naka, and so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and na so we die. So ko be kura bet me akotu akoton. How many students o? Na enu kura die. What table say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. Here, Wamamua at to phone call Putuaja station. And crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Usumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. Hey, she, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and there also we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nka ho our pharmacist na Herbal shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobudra mapa FDA aje edwede nkrato yatum medofo pa me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o na so me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no ye pa. Online high school abasi say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentim yense twa se wo ma obane de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abuwa mo obane
no nya abotre sua de senya ono ape etosumienu esan say ye online school ti awo phone say sika bebre entoto provisions ene niam enkewo prospectus so te sesekan detergent prayer ene ne keka ho tuition fee pe ena abetua etosumiensa akyerɛkyerɛfo ɛwɔ online SHS nyina ɛyɛ PhD doctorate ene MPhil holders nkoa ne wo hia ode besua de ɛwɔ SHS online ɛyɛ laptop computer internet opepa ye de sua de ɛna enkankan ahohyɛ so admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 na ma obani fa no ho nhyɛ mu ne yia na hwan kra no frɛ me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number. Bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kokuo mu asem ho register with Data Protection Commission of Ghana mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana fra 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Asante. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Asante. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem baba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem baba Dabio, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem baba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani muguhura, aye ni na sienkam. Ise nyuman ubia ni nyuma, nyuman doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otec, nyamema won nyuma no, enkoso. Openia wo pie adwuma no, enkoso. Ninkyire enkoso abawo enkoso. Omo gu enu ase nya saa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi enu ase ne mo ye yo kata ye na ya na omo papa nka wo mo ho efiri saa bre do nhwiri kopum bra wodi obi a bekọ wodi ne baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho odin tumi no ense wo ma nya kokodu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen. Na eyi oma ya unya wo nom ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai Asem baba da bebre na ya he ashawo OTEC 102.9 FM lai be na akoso oh say like me say me to na say am pese me ku ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ho ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mu ya ashawo fo mu jeja mo ana be flow o ja o bitimi ka short
once a week as a short. Into all qua now call the thing. Na me call them my one debate me price no meet me. Into all price no now to me cause say. E be a 40 cities and say be a 50 cities be. 40 cities. Now what tria? And as that time crown, na that time crown 20 cities crown to me tria. Si say na say ne bo osoro. E say di asha wo de bo osoro. Omo nso atutum. So much to first and there say. First we kita 26 crown na. Utimi bia na 30 cities ba si say de nyina ne bo akosoro. Say kire wunya say 50 cities be. At least 50 cities be this be a onya local one be. There in local. O say o ma bi wo like no. Men kan say no ni level sin share ni so bia ana onu say bia no bia o say o fine bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no ese ya wa sha wo local wo ho ena de hin na enye local no de enye local ni hu o ma hu ni form na wa tu say we uni ska unti wa ka son tu ko unti take wa tu say yes o kwanya de o ma chance ko ana o show dress mu kra na Otimika say any type. Yes, omo nye local ne de omo no gina so. Omo de omo yim. Omo no so just say. Ni first me the local one na me call but omo hu omo otimi say form we de car escafo la ni bi ni de me na won di intimate am nko. Na o ko ho a eya enka unya omo nye local ni bi anka ope. O me ko na ni de be gwa mi ase me kwa sele mi hu beto mi kwa na pe mi nu oba be da mi hu beto mi enu kwa ni ade na me ni je o ni oba da ade na unya free mi no oba da dia ase like mi hu se mi hu to mi ase mi se adwundwen no esote ana me ga sentam bi adwundwen doso enso ka ho nti so ni oba da dia na me ase mi hu ato mi OTEC 102.9 na me sa ase jimsen na ma de makwa na nso ya china so mesako enti wo de da bia me say that e dey bia this miniska na me ado who you say OTEC 102.9 FM what did I say form 1 a dia na akoso wo woni nkwafa ntem ka bibie wo mfa kyerɛ na yɛ moa why mpacho 2022 ena dan because me suamono because in Tinyambante me buy ame katakata then na covid any time pakona pakwa ntemu hono no sate sadien sema niyo dia kwa kodana mifidedi no for since tintina mekan tintina ne sadien no sen sadia o hema sema side afwa ana mende ni yegi we na maselfo no se me masiafo na se maselfo no he sadia onye me da ahwese ampa na se pa OTEC 102.9 FM na M4 ya no da he no kwese obi ni wada Semba Dabi na wo fie say that time no 11 am be ko so Krobea nie Krobea nie no ni Semba Dabi se sadie no na ba ase OTEC 102.9 FM ni se dia se ne be na me do force me ni sadie okay and your force no na hwan na wo fie na wo fie na hata me ma ni bo ni na baba ku kani so no so kwese ntina kame no kwa mewo ni na misugu mi je fitiwa no state sade na bu akwa put me bomb fun ni de ni plim de do be ba be tuma o ti me bomb fun california no bomb fun ni ni bu ho ko be ni ma se ke dem ni su ta no actually my Asem Dabi Asem baba to mami no ka tell me say na kan you ya OTEC 102.9 FM this is some ko sia kwa pese me something this ya kana man kan no kola kesa me kan na duma ba bono na ne ma guase ni o kan mi de be kan ya na ma e
OTEC 102.9 FM. Odoman kuma nyame ayeye enka wudin enawiyai odoman kuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo de ade hye awiyai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia aha ye OTEC 102.9 FM sunie ene yeda foforo ene eye wukuada ene yeda twedi ampototrobo nsu kwa bebasa yi adomo a na ni wo kriti wawisi no wasan ye bio awiei odofo odoman kuma na boaye na dom abadom so emawiei yasan hie bio ene wiei ye de asem beba da dwumadi na eba abesom na dwumadi yi da biara da ye kan de kira dofo tiefo ne ade hye se ye de suande ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enunti awiei a ye hye nokre moma yense yenho se ye ba besuade ebrekro na mu ne ye be kire yenho nso ade ewa afidikasi yi so na awie adwumadi a ye die oba ye social media platforms ne so a ye live wadaroma se wo join ye ne a eya ahye ma wunianum nya adesua ne ade kire adwumadi no bintie ma wonom enya binsonhwe ebrekro na mu na awie wadwenkire bi a wo no o de betum wo comment section ho ama ye begene akan no kama wa afidikasi yi so amobi a te wonso wonka awie abrei sa abrekro na mu no obehye ama wunianom enya adesua ne ade kire adwumadi no bi atie na afei onum enya bi nso ahwe na be womuo no onum afa sebe da meka wa afidie yi so enya asem a obi ka no eno na sese wutie o ye meti hwai
enya mi nsem nyina na meka ese se ofa Dabi de wa wo hwa we ya na Krobea kan de ebeboa me eno nafa ye wade so obi tofu a eye CV so tie de ye papa wo mu no nafa ye adwuma menka se papa we ne na abodwi semu nyina dwono ni tiri hu nyina dwono fitai enti de wo kan nyina ye pepepe enya nokre akwada boni na nyini beye panyini boni sebe akwada kwasea ene nyini beye panyini kwasea enti enya sembia wahunu se panyini bi ka no eno na ese ofa na ade adwuma na emom aba beto wanim waso ate no eya ama wadwene nye ho adwuma na CV so de eyema won wadama eya afa ye adwuma na ade ye adwuma ebeboa wo awiai enti hye mawunuanum nsuja bintie no onya bi nsonhwe ena awia Be Love Radio fo amwo Spain na mo fa ye ndwuma de nyira nyankopon hira mo nyam kese ena GN Radio Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio onum nyina nso wo UK ena awia nyankopon hira mo nyam kese wo ho na ontutumu anamo emfansiye ena ye wo Kings Radio eno nso ni TV o Paris France abuchimani mu ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ena information center sa mo fa ye ndwumadie nyina no nyankopon hira mo onya mo kese mo amaba ye live so ena wiye na mo hweye na mu tie ye na mo de mo adwenkyere nso namu se ye bekan wa afidie so no nyankopon koso antom nso mo nsem se be ya de biara da se ehia wa afidie so a ubenya bia to data na ye nyina ye betumi ahia fa ye ho adwen ye so adwene na ye hunu ba bia susuan no ede brode hono no ebefa awiye mo somfo Krobea nana yaw Asante nie enawiei oji amanie enawiei apesemakana nanie awiei Krobea jata meni wahia ewo afidie so odofo nokre me so say ye ba besom awade achi ami akaba ye jakra o to say nyankopon adom ho ye pa na nso so adom no a ye da nyankopon ase eden so adom no aba adom so sa enewuko se dru ku ada sei a eye midweek ensem nso de ebi wom nenso odoma nkoma na ne boa ye no tutu ya namo edisi eja kwa mi wo ho ndana mi wo ho pa enenso ye da foforo enenso ya sanhia bio enenso ensem ewo yanim awia ye ba besom na ye bekire ye ho ade na yesu ade nso wa afidie so ena wi oba ade achi am yi akra ensem wo ho ensem wo ho na awia yi adofo etie mi yi na najata ena adwen wo hwa wonya ankra edi free akọ hose na najata hia odendenden ewo na himfie de na na afre no obeda na wonko fanidie ema de nidie ese no enti uti hwei na na afre wo a de beye bia no obekọ sabe de yo yenti a ema na na afre wo no obekọ no akọ akotie se wo kokotie na semo a wo ka no a eno na be kire wo de ese so nipa dasani wonso wojo na muntie ade nam kwa so na wokode be ka kire no na wonam kwa so a wo kwa eno kokohia na achece de enso wo kwa so no sei na ade ede na asie asa onantie mu ohye hefa na wo kọ unim de ntia emmoa ne mmoa kingdom ni mu no aboa dwene ni nua aboa muntie o aboa odwene ni nua aboa ho enti saboa ehu se ni nua enante mpo na se mu ahia obusa ne hefa na wokọ nya wunipa onipa da sani empredo do sai no adwene wunua ho wa ga se busa ho na yiwa wo ho ano emfa ho
de wunua ye mfa ho de wunua namu mfa ho ahomete a wunua namu nya wasem wunua konya akwanhia akese no afei no anya akokodura kaise uye streamer no atwe phone ena wo record me na minya first hand information ena ye day ena wunua ni wuye ena de order so tiase arehosemu abani enti muampo ehunu nyansa ama na chichidie ebusa adoi se adoi umirika tue yi a wode namui enua yi sronye se na ya wo nante wotusi ha na wo tokwa ha nanso wedie mu twetwe dodo adai ose ye de nidie ema de didie se no yenhwe ye ne yankase ye ho enemre mu enidie ben ne ye de ma de nidie se no enie nsade fo daaba Sani yehuno amanfo ani nsade se nipa no nya sebete fabi no akokotofon no atwe si ne ho so wanya data 1 cd sebe ensemfon en wo beka e de afa panyine bi ho de anim de ensese woka de enye. Today we are going to go over a really incredible plugin called Serato Hex Effects. I might add like a little vocal touch to it real quick. Let's see what it sounds like. That's already fire. I think I low-key want to actually add some delay on it. Yeah. Let's take some of that low end out. Well, I'm going to turn the hex dial up a bit. Incredible. Hex effects added so much character to that. Ama kwaye no efa nanka moadoma dodo na aguo no ahye ose na me ya we ose okay se mo anso hye saa ade abaako a eba ene se aduane ho ye den ema moa bi a ono mo hwe moa bi nom etena okay ose na me ya we ene etie me se na naja tefre wa mintumi nka njiro sa adoe menko na emum afutu ya mede ma wo ne se wotna ewo na najata sebe na kura na himfie ni fie ho a wo frɛ wo na eya atna beedua oka sa asemu yi na adu gina hodin wo se asemu ana na chichidie yi kan de me nhyada ntiasie yie wo se ne ma me repeat bi ho bio ma men kama sem no bio na men fa nkyerɛw o se onipa dasanie die wonya wa wo be ye wo no eya no adawo so muntie na achechide afutuo ya wo de ma adue meka se jabra ni bi atokwaye ni mo emuadoma na naja tabenya bia hante na wawie no dodo na wuo eja na hye wo no mu enti wu kwei bibia betumi asie enti na achechide eka kire adue se kwa wo ko na naja tafie no mintia menkan kire wo se menko na mom se wo tenase ewo nana himfie wo tenase ewo nana kura wo tenase ewo nana fie ho a ya atena beedua kire se adui nim dua fo pa in case of emergency adui ho ha obetumi afudua akodua so na waya akeche ewo dua nkomu aboa bi antumi nche no bra wonam dua ni nkomu kire se wo fa obi na baby a ohwe a oye very comfortable no eya neutralize no na fa ne ko baby onye comfortable enti sa adui eduru wiemu a wa neutralize jata ena na chechede e ka sa asimu ya kire no ti wonam nua ne so a okogina no na enam ni trim na wo busa ne ho se na chechede tu ne fo e ka kire no se otenase a ontena yie hwe sitting position hweniye eno ye baako wo tena se a eya atena ben dua na wo tena ben no eye comfort zone se wo ye ne saa ekina bi asemba ento ohwe achechede adritie na asem no enei otumi koi na otumi ba bedru asomdwem onipa da sanie de empesem ka kire one se onipa nye
enti enipa nyenti eya a won so da wo so hwe aboa no ma wo se onipa nyame obekume enti me de menamo ntentano a na so onipa de afidie beto ntentano a we enti asre wanyansafo enu ohui no se anomai enka ne saa ententano na wonam no eya nam no nyansa onipei sa wonni wonnua nipa eya de a eya nam no nyansa obi adwen ne ho me first ansa no waba me first ansa no waba onipa da sani bi adwen ne ho enti sa wonni nipa namoa eya ahweyi se nka enkoba se papa ono ankasa ne ba sabe obetumi akɔkye akwadado na watwitwa ne honam akwa abi na ɔde akwa akosi adukrom adani a papa bi aka kyerɛ me sɛ me de saa ne ɔma ne wɔ me ba ho ba betumi anya sika enkoso ana sese ye ya me ne wo kasa yi wo kwa amanfo fie mu a ɔno mo ankasa ma yare sebe ebia ye jimi ɛhyehyɛ secret room ye yidan edi amasa akwadaa no ne the source of ne papa ejapade eni ho ana ne papa sika wowo enigi a papa ne wanyina no eye ne ba o sebe enuboni a wakotuo ode ne ba na akogina ne sika no eni ho ana enti adue onipa da sani a wutie mie se wo kona na ejata ni mu a na ejata nya wo a wo bewe o enti wo tena eya atena bendua na wotena bendua eduru de eden a ubenya tohwe no na wabu no wafa wo ho abu akusie wosuro nti eno ose metumi bon se kusie etu ni bon a otufa asase ni mu na ode awuram na ode kwaase obedutu abon ni bi wo miaye enipa da sani di na ni behu na nso ni tohwe de nipa mfa na ni hu enti eduru de eden na nipa hu se matumi akonka kusie ewo meaya hodo obepia fa nyina owo ni tohwe mo amatena kura aseda no abu akusie se owo ni tohwe enti eduru de eden a obutohwe na hon kusie na ekodo onipa petohwe to wachi petohwe fatu wachi na nipa nye petohwe fatu wachi wawadiem petohwe fatu wachi wadwumam petohwe fatu wachi ewo wabusuam petohwe fatu wachi baabi a wo bia na wo ye ne saa ebeboa wanhwe ya betojam wani baba ahoso no na najata wachiw ede waye hanam amanese ewie Krobea masemu ani onipa fakwa adwundwim na beboa wo oba de achi ame akra Krobea masem ni o mo de kasa medasi ebro ye na nyame ase na ye nchia wona ohwe ye nyina ne wona otie ye nyina biti se abis corner o Asante ne utan court down tuga metene nkache o abis meti abis nkache mekoho yo ati abis mo amudidi o nyina mo nya dance for Krobea so beba ho da ben wo ye adwuma mekwa ebeboa efiri juada ekusi memeneda oh okay ti enti eneda bay ene wuku abis memeneda meba ho se ho menya aponchiawe bibia one day bibia bush meeting so menya biawe eni fufuo eni wo wonyam wo wetintim no eno na mepe no mekoho memeneda abi meba ho memeneda piafo ashdown ya court down meba ho memeneda meba ho abi good akra yes wo ko baabi na obi soma wo se wo kwa to menyawa meye obrewa wo so na wato madame hoso na dro na de aka ho wura bi so bo nwumbra agya kwa me na ya na ya ade o se wo ko no ho ya na wahwe yi se ntomasi wasene a eye asinipo sure for that point sa ho okay so wo ko ne ho a ya chinika okay na se ntoma bo mu nsusu a sinipo no wahwe yi se nipa na ko no ho no ni hu yo abusu sa na te ewiase aye we ebire bia woni obi tu na ma obi na woni obi nam de mo ye bia no fa adwen mienu tu tirim se anya bone a ebeye papa enipa wabra bom nyina fa to odi se niema mienu na nam
senya bɔne a ɛyɛ papa nipa na wɔahyia no ɔnyɛ bɔne fo a no yɛ nipa papa fa ne miyɛ no tu adwen mu saa enti sɛ bɔne ne ba na wɔhunu sɛ deɛ meka ayɛ ɛyɛ abam na afei wapɛ baabi afa papa no nso ba na wɔhunu sɛ deɛ meka ayɛ ɛyɛ abam nti deɛ bɛbɛ mu biara no wato adi fi sɛ wasiesie wo ho nti wɔhyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ ba ɛhɔ ɛna abɛhu sɛ daabi deɛ wɔde bɛ deɛ ehu aboa wodwan a wɔne se bɔte wɔ ewura mu na ne ti a wamu no ne wɔn ma no kodi agorɔ na wɔbusa wodwan sɛ wo yɛ den ɛna opa ame ne timi kowura mu a wɔde ɛnam ba fie ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ maame deɛ wodwan no sɛ ohun aboa ne sa na wɔde ne na pempem wɔ na wɔkɔ ne chia na wɔbɛpem na hwe hɔ na wɔkɔ no afei deɛ wodwan nso so ɛka saa ada bi wɔn tigya ho tugya na sɛ gya hye wodwan na wɔsɔre de ne na pempem hɔ a ɔsebɔ ba ne nim sɛ ɔde na pempem hɔ na ɔba na chia na ɔbɛhuru boom ɔmo na ɛkorɔ no ɛna wodwan fa afie na ayi so sebɔ nso fa awura mu deɛ meka kyerɛ sɛ ɛmoa mpo ɛwɔ adwen bi sɛ ɛyɛ nneɛma mmienu enti hyɛ nneɛma bi nso sɛ ɔne obi nam na ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔde ba wobɛhunu baabi a wɔkɔ ɛno bɛboa ma ɔhu sɛ ne ɔdutu anamɔ asisi akora deɛ mede bɛka deɛ ho no meda ase eburu awia yi Nana Sika ɔsɛ yes you are the strongest man in the media Nana ya Krobea Asante won sɛm a ya na woka won tentan ne so ɛne afidie ne so no Nana wode boa yɛn Yankopɔn nhyiraw super one ɛna ɔsɛ yes super we love you wasɛm a waka Nana Krobea abawum pa ye maamo piafo Mary Cruz GH ɛna ɔsɛ medoma Alhaji Koko Pens Gate Akra Krobea asɛm bɛba de bidwumadie no da bia da oyɛ loud and clear na ɔgye amanie apɛsɛma kana nani Krobea gyatanie ye maamo piafo da ne da wadwuma pa wonsɛmpa ya woka de kyerɛ no Nana ye ne gye 2026 ɔsɛ Akra Krobea na no abegyafo mo hote sɛ Yankopɔn ne adom miwura ye ho ye pa ogoro mensa ɛna ɔsɛ asuo nyumfo Akra Krobea ye sere Yankopɔn hyira de ma pa wate ɛna wie agingo man ɛne abegyafo nka ye no ye nyinaa ye nso ye wɔ ha na ye nyinaa ya bɔ adem ɛna asɛm bɛba de bidwumadie no ye tie mo ɛna ye san so ɛhwɛ mo Kwatin Gideon ɛna ɔsɛ Krobea nie Kwatin Gideon sunie Mr. Crespo ɛna ɔsɛ Akra Krobea awia mechiachia no abegyafo chia obia Yankopɔn hyira no ɔnyɛ ɔkɛse na wontutu one wabegyafo nyinaa nso anamɔ enso mfansie Akwasua Love ɛna ɔsɛ please are you an old student of Sims na asɛm wo deɛ sɛm aka Sims ko deɛ me odefo why I'm proud of Sims and to be proud of wherever you went yeah we are some when you baby I'll call you yeah time no na Sims to send it obo me say na anum kofa faade na mani jebro so say dey why come mani jebro so wo kokwa abiri isimu a mo person na aban aso mu ana se papa na osi ya papa no Sims papa no say ya na ye kasa ne obo say ye kokwa abiri is ne ye ka school papa Sims asa eka ho Sims asa eka ho approve dia na wo hobio memmo school bia bi wa fidie we so ma you afrim say we Sims free ho a kwa bere e school bia ni ho bio Sims opa onzo kwoti wa fidie na onzo kasa wo wa fidie so me se wo kwa bere is men kasa hwe men pane mu akura bio adwombani abani trim obo ma you afrim adwombani about trim ti ma you afrim me se say wo kwa bere is ni e ka school ene Sims asa wa wonti ase no onso kwotena wa fidie so na onso kan de sports yes san ya de ya san ben okay nti Akwasua Love eya chat me o background why chat me off air na yeni nkomo Adolf Boate and o se Akra ya Krobea Asante wada me buruja ache pram so for yenso ye wa ha ye tio ginyame Nana yemfa wuni agro we are still alive ye nyina yenso ye wa ha ye boy ye homoden yeah onipa da se ni ye de obetumi bia obere so a obekọ dum ja Nicholas ohusu and o se papa wasem no a waka na wiai eja wo mu
na no nso ehye nyankopon hira pa wate akra Krobea my boss emosnya akunie ene dodowa ena me nso me wo na me hwew all the way from dodowa nyankopon nya okese ontutu no abegyafo nyira nso anamo no mfansie na Krobea adansefo yenso enie adanse kusa yenso ye hwew live ewa ha na papa nyankopon nya okese ye pese ye ka kire o se ye do pa wate nyankopon hira pa wate yo mati eburu adansefo amo hwe me nyina na wie na mutie me no yankopon enyam kese just believe and was you my father you are welcome again yankopon shira wate wasamo a wakai enami wo togo ena me nso me hwew ewa ha mate me da se eburu yankopon so nya kese good Lazarus intim and was me wasankragwa na Krobea ha na me hwew free mate eburu se wo de baabi a wo eka ho de base ya na mani agye ema me hunu mi aya hodo a munso mutie yen na mo hwe yen free okay awiai ye won komobo enra asem bi ba yanim na ejina ababaawa bi eni ni kunu sofoso ene update of it be ma na to yenkra ame ate ase se ono nso ni nuanom ni nabusua kasa ti nyankopon ya adom ochena wo oba na sem ne ho no ono nso eba na ema warefo yewo emema sebe ono mu agimi twere no se di atenie fata no fama no yewo mema agimifo ema warefo etie me muntie ne ye na momfa nhyɛ madwene mu oba tumi bie na no ka kyerɛ be ma se mepa chaw o se mepe mawari o meka wanie o se anu bi kura na mepe saa be makro no wagimi onim nyansa wabodam onye be ma na dwene mu da ho enti oba se wo ma saa be ma yeibi ya wonim se waware nanso ogusu a wo pew mekwa adwuma mu kura mikunu mframe nanso akwa we ya wono wanchen ya wo bese mepe na meka kire ne sama ware kurai da bia mekwa adwuma mu a wo frame oba ema wadwene nye ketekete sa akokwa no sanye otumi busame wadidi ana busadi obebusa wo wonye hwe wotifie minua ba emane na adao sa wo masa sebe jimini we edada wa mekosi a de be ya ne se wawade ebegu kire se ye be chewo wuwiem wo ba nso de oba anwiem asem we na mka ya na mema bi nti ase na asem ba ku bi a wayanim mu betie na ma matem ho ase oba anwiem be ma wiem a wotumi kasa eme ye de che no Yesu Kristo aye nyina ye de na chie ebre bi du ya Yesu Kristo gina ne ba bi dwene ne ho na Yesu Kristo wakotwoko wankona na wo hwede ewiase na ekọ na nkofu ekọche oba no de ne ba ye wom si yewura wasi ye wasi weidie ye kọche ne so pe ye de ne ba no oba no ne ye de ne ba yo ne ye che ne so na ba ma nka ho nya ba ma na no ne ne ye eya amuntum hofo edi wawari jaye ne beba oba woni be matna meni na umienu meni na umiensa meni na onai adan o famachi enti mejano kwabna nie asemu aba manim wa afidie iso a menu aba oba nu ja ni kunu se ni kunu twempna enti wajanu wo ono nso ko market ni mu no wenye obi ankwa ankofa ne se be ma wono nso aware ene okotare ho be ma na aware no enso ka kire ne se obey. I don't feel different at CCK. I just get to be me. Mobro ewo wiase ehumobro ni ho ma be ma ehumobro ewo ho ma ma ne nkwada ehumobro si ebehu obi mobo pa eye ma ne nkwada odi ya yenhwe woni etwika ase ye de na mu empredodo se na be ma wa utwika wa ma emema lift da odi ya wa keka wa dwunim utie mi otokam ka empredodo se enu ama mema wa wonyonko mema wa ma wo lift da na kai wa dwunim empredodo se enu ama ma nso lift da good
maame ne ba hye na chinsuo ba ye we die nsuo bebo akoda no no afa wonom se be ma ubegya ne ho amensu ya bono ehumobro wo ho mama ene nkwada enti kwabena ne tu hofo ma metamochi nanso wo ye de anya me de betu ani ase e de amawo opanyini akwaba bra wanim akwaba ye je opani oho te sei emiadum ye fra o se ja e fra mu kwame ni Charles kwame eni Charles mancha se wo ye de ni mi Asante ni ba wo fre he mi fre Asante be kwa asuminya wo ye asuminya de hye ni asuminya ba ni pa piafo na wo te he mi te asuminya wa tu fre asuminya ne bai piafo asuminya de hye awia yi nyabotre ma wo ho asam a ede wa ba yanim awia yi no chirechiri mam ne matifo ne mabedwafo nte wase okay minamasi nkonya de mami mpacho bitu kwa kotena ekrobezefro ekuase ekuase enkoko ewo nkoko ekuase okay nemu ngohunu obabi ana mefa no tenae no ko fa nyinse nti nyinse mu wono ana mefikuru mu ho ko tena ekroba akoso ayefro kokura ntumi ufri ekuase ho ekotena akokura ntumi bra oba ne ka kire wo so wonyem no na mkoya adwuma wana bofo boy se oba no okwo okufodu ya Roman hospital oba na nyem no ka kire wo so wonyem onyem o me se me ne tina sa na meko ewo ekuase ho ekuase ho enti na unyim so wonyem o me so wonyem pa a no be wokura na ufri ho ko okokura ntumi mkoya adwuma ho okay to aso enti bofo be se me so wa wo no me so me ye oba wo ayeye ti mi wono me chele se adwuma me ye no dise bonyamu December mu ne ko live ko ejuma St. Paul's Technical School ko ntumi ho enti bienze siza akwama asana menyakwa aba itama onuma akwa na mikoya no na oba ni ho oni akuase ho ti mebusan ma no no wono zo okwo wansa mabim na ejuma no mu ye no oni ma no ni onu ejuma no mu ni konkunte umu konkunte banku emutu na wachi na mu ye ton omu ye nuane ton omu ye ton okuase ho edi omu kwa ma nkoto no na me je mufu me je an ko Nigeria me ba no ana o ma me ka je me se wo kofodia ge ne ma me ankasa se oba no kofodia no me mistake bebe me musen o kire me ho bebe wo but ko no na me ko hu oba no e na kofu oba no oba ne de say akofo de yi onu kwa na me se me jan ya musen ti say akufu ado we de ne ya akofo to aso ndi ewe ya ni ko hu oba bi oso de akofo nzu obi a me no oba ti ade we de nyewa ti nya me samako na me san ba mi krum te di be bosu minu na me sa ko ko akuazo na ono busa fo ni na pa ke ne mako omukrum omni akuazo obi ti me sa ko akuazo ko ehu ma hu onu na mi chaso je chede dan se mo ha na adwuna betisi bitirim akwana hu o mewe me papa mewe me papa mewe me mso no ene meba bedi nyame adum moti mehu na mame nti ye bedi pa dia akofuru America no o ejuma o enko kwa kuase no omungungunti eni banku meso na mti kuvodo jase ni fi to bo behunu bia no ngazo edia ele frame ko small sana ne ye de freo ekuma obi ani midi je ko small gwa na o ya abrante no na mi swa me school semta data na mi swa na mi nya masinya bi ko ye o ti ni e freo ko small obi ani midi je ko small gwa ti ameka ze kwa zo fo motia ko so na me hwa akofo me no be manu de ko ye no guzo we no
Nasamanu. Enti no abaha. Enti mabaha. Yen hwehwe oba de ma wo. Yes sir. Now oba de your friend say. Ya mi hunu kura, mi hunu kwa mi hunu. Your friend oba de say. Mesi jeze mi hunu kwa mi hunu na hunu. Ah, Matias. Oh, fufu na no de ko ye. Small Matias ye. Your friend oba ne say. Me jese minim ni di minim no. Yes, I want to need. Ah. Wo fufu no. Wan fra ma me nchen. Go small. Me say oba no your friend is saying. Me jese. Wo fufu na hunu. Mo de ko ye. Ti minim akura nam atunidi. Mi akura ne da. Ti wan to akura ni. Ma hu na nim kura se da. Oni ga ne nyemo ye no. Oni akufu nyemo ye. Ewo akuase ho no. Na wo kọ enkọkọ no. Sa wo yo ba wo ne nete. Die ne si ye nti ama wo ne na mfiri kuase wa nkọkọ. Olu ejuma. Em za fe ni ya fa ejuma fufuro. O se pota kinga ti ma fura nko data no yim. Okay, oba anyem. Wakọ akọwo. Sa oba wo a eye wo be ma e na obeba be ye ne ho amamre wo hospital. Sika ye tua ne yi na free hospital wo nyina ye wo a ye bofo ba e be ka kire so oba na wo no. Wo wa hospital be kura wa anko angotua wo. Ma ko bi kura. Wa anko bi kura. Okay. Enti wo ba bie no eye ne maame na abeto ne wo kwan ase ho. Betu onuan ne maame ne mo kwan ase ho. Ne maame de say maame ne minim ne di. Onim ne maame de. Ni nua ba na onim ne de. Ni mo nua bi ye di o mu di no. Ekua ne ama no hu o mu sa. Eno ana wonim. Omo ye de aifo. Omo ye enumfo. Okay. Enti o sa ko ye ba bio. Waja wo mo hokọ Nigeria. Wo kokọ hwe wo ba ne kura da ansa na wo ko Nigeria ho. Eje meme ko ya no no ko hwe no ma hunu. Before so wo be ko Nigeria no. Ene se na ye wo Ghana. Na mo Ghana. Very good. Enti owo wawo December na abema kwan. December ni duru ye no. Wankọ ho ankọ hwehwe maame ni bio. Dabi. Wa nyesa. E na ade ko Nigeria. Ko dem so bia owo a obasamba na chi. Sa me amagi. Na ye wadwe sa. Ti wo ko ba ye nde na chese akufu ene ne maame ne abusua nyina afiri akuase ho. Ba pepa de no omu firi ho. Me ko ho amomu chire mbebe wo kofodua. Ana me ko hwe no ne me hunu na me sa ba be kurum. Na okọ ya wa hu na de no anko na busuafo ne ho anko kan kire won se makọ hwehwe boba no okofodua ma hu no enimum de ma anko wanko enti asemu aye kan akwada no se wo kan wani a obewu mfie be sen 79 mo hwehwe mame 1979 ena awo sa akwada no 1979 mo hwehwe mame 2025 nie Masura menko tom papa so new na ato papa so na adem de be yawo afidie we so 1979 enti we ye kotifrimu 2025 minus 1979 kotifrimu say enti ubano by this time owumfie aduana nsia ne da Dabi ede na aba afi na wani abresa wo pe ne kira kwan eze mesimo ha na la juna besi mitirim kwan adwen o kra na jun 46 years afi na ne ho adwen abesi utrim opanyini small afi na ne ho adwen abesi utrim die ntia se ma anko hwe na se mi bu janu a nkofo besi se wonim papa ko small ja oni abaye iba no echi owo bi ana wa anwu bi oda mo ovne me ba peni utatu but mo kito o masen wa otiwe o ma o baka wa maya 7 ninsia na aka ne we mo nti die na aba nti afi na wo hwehwe sa akwala we a wanto ne din kura na ye mo enya onwanwa unim sesi asensia no wo we mo zia ade wo mayiwa ma na Dabi o nyimi mai nyiwu mai enti die na aba nti afi na wo hwehwe sa akwada we a wanto ne din kura afi na die apena ne mas ma besi mitima o se mehwe no ko small se bibia ankoka papa enye grede
ko mebusa ubio dia na abenti a afeina emfie aduanan nsia nie aba utrim se sa aba ya akufu ya wo no wo ye no afeina hwehwe ne ba ana me hu de ha me sa so me hwe eni ejai manen kai Dabi also me because ne hu asma besi mitrim so me hwe no abesi utrim se se so me hwe akura no ansa na makomkira ichi enti se 46 years wo hwe na kwa be na abefa so abehwe ni ko small oh se mi yehu ni kakene mi kura mepe sa mi yehu se me beni no se papa ni me hu papa uye mepe ise wo ni papa ko se bia ya ba because we bastard o ya show pick ana bietisa ti me hu ni gwa na ochukwa mi kura o se wo ni papa ni na sawa unim so ye enum ni na oka kire so ofre enum Krobea so ena mjeze sata no na misenti mama agina nkokọ ko busebusa ko hyesi wonu enti wa musa na enum kurokura ofri so sese ye ya ye kai anya kura be ne maame awu oh so mama wi edi ko sumo ni de obeti se papa de very ko sumo oni obeti se na ne papa di ko sumo obeti ko akura no wamfi no me hu no woye ejabone ede ma akwada no nyamia enye wane ye hwan ko woye mema na omo ne mawo a omo to ono mo asawram no bia nyamia nye wane ye hwan obana ansama ana Nigeria bass no is that time no na wo kwa de wo Nigeria wo kwa ye de as Bolivia ni yagima I was in post technical school I was ye me ko company baji contact me ko ni bia ode ina be ko abuchiri o za me ko ko tu mebi nzo ya wie na tito jani jae nzi je ndimi sa ma yichi ya ka company ni ne afibia o se ko ne ba bia enti brebe nko na wo fa mu wo Nigeria ho nti a ama wankai se wo ne akufu e wo ba wo Ghana ha ma kwa ya make too much e de ko ye gba so na me ba me metu no me ko kuase a wo package ma am me ko hwe ko volu anzo a obi no am ko busa no because na busa wo yin atu kurumo ko small me kasi wanim se ene ye wo ye jabone ena woto oba no ene akwada na sawram enti no o ma nkokọ hokra bra utuko no se na be kan sa na be kan no sa na tie na sa na be kan sa na tie sa bra no wamfi no se na sa bra o ye abrante se zia wo mfie se ko se o me ko 70 enti wo 69 me wo 68 Pacho Monte 46 in free 68 mo mame. Kwati free mu 68 minus 46. Eja bo na nyantem na me de. O de wadwene ne yesa ya na me tifrim ni anko. Etie for ma tifrim mon comment mfanto ni anko yanim. Me mathematician ne ha me ena wie wo ha me. Ko bi maso odi abejao oboa enti ko sabra akwada we ba wiase na wo 22 years na mabunu wo mu enti sabra no wi akwada we ne maame ma yo meboa na enukure na de na o yesa ko ade na o yesa Kadi nti awo yes a kire me. Oh, there is that na ebisa across ho nti. De na across. Na mani bi across ho. No wasa anyem foforo. No anyem foforo. Bo. Enti wo ne akufu nyem sa atam no. No wasa across foforo ho. Ati onu kura me obi nyim yan se da me ko fa no. Ansa na akofa. Ende wo ye. Asana onu wo ye no. Am ko fo won sum enti wo ne nipa ba ko ne wo ye no ansa na akofa akufu enti akufu nso nyem no asa afa nipa foforo a wo no nso nyem eni ko na apema
Those are not a man. Now, Pemma, no, a ma penny or blah. Yeah, enemy. And no necessary cool. My bassa. Why a bassa? A ma penny or and yet. Can be trained, dear name, ma penny cool. There's a say, we are Bema, not one for Babacon. Nabacon, Anim, Wow, or we as we are with you. Mpebe you shall man on the one chin. That will be what on so and so. I call him. Senova Jabas, I won't say what comes over. If you go baby, yes, I never also. Asamba, Ted one to Mr. Mewumi. You knew away now when you may. Eh, when you are away, no. I'm sacrifice for. And you will say, away, no. None following you know so. How? Enti sabada sana esese wudwane enema wudwane ye no wudwane bra enema ukọ Nigeria na na me che ukọ Nigeria no me che ba na ukọ na wo mane wo mo say that time na minim obi a de fa nso obi a de fa nso is a wow befi cause that time no dey obi ba na to o man ke so for me obi no ba bedi na be se no. Enti o mampanyimfo de onim wo mba bi omo oh bebe ba kokura me ba ha last week ba kokura na ma miska na me ba ba ma nchire ne se me ba so onu na koye Bema pedi ka chire ndi okusku Bema panyin ye ene kwa mi ehu se ma panyo bo Bema ya tu hufu ese we nyim na we wu a na osese be ya ne ho ba chini nti wo kopɛ foforo de atete wo so na wakwanyem ono nso na de sa abre na ahoba mboni ho amabo o ze data ya na sa de mani ni etirim because ko yede obi ko wi a nti ye je na se bi a o kopɛ tadua mu bo haibi na de ahye wo be ma ho ene oba de ahia ne bi ni wo sa ene kwa de minye bi krada onye bi da and I said na minye na onye roba nedi na sa no onye mpanyimfo nkwa ne yusu nkura nyina sa atam na nkam betu oh just de video we bi ho pa but my subida what subida said na minye roba nedi pe na wo mpe ana Dabi je me chan kula ompe sa no kumni ba so beguma akotu agu na wo nso nkotu nwi e na wonyim bi a udwane gya no a sisi ya wote ha wo hwehwe no yo se no yes se metu agu yes se obetu agu na kwei wonya hwe onso se ye ka ye ken empanyimfo ne bi a wo mfi ubio wa anye papa ma wo mo enti se wo ma yiwa ma enti na wo ba be pesa akwada akufu bai me o mi na number wa be twa amwa vefru o mi na number be twa wa enti akufu bai so ye tuntum so ye kokko wonim no oba ne ba ne dem ka mi sha agwa mi hunu no Dabi mi hunu da enti o manso a we woni madodo sai na wo nso no he wasre yawo kosu asre yawo wasre yawo Krobea meni mi ne misri mi ame mensro ho misri mi ame ko o manso oni madodo sai na wo nso mano oh 2211 obo 2211 enti oni manum na wo nso ana ma enai se 22 eye 4 menu de no ena 111 3 da kwa 7 tuni ma 5 22 eye mienu de 111 tuni manum na wo 7 ko wo hye ho ene mene Bawo mekana mi ho my basa o kaya na ra ho my basa de na ma e ma wo re ho se nkura na me yo mo sa no na oni omo wa na wo mfi omo se buko fo na go so abeka ho na e wu se wo kwa wo se wo ba wu fri azu kwa wu se wo kwa ba unsu sika sa mini bi kura na enti traba ko ho se sa ne ye enti ozo nya dai me se ne wonti bi ba ko pesa
ontumi ba ko pesa na wonzu sika sa na ade na ontumi ba ko pesa e man dia o ko pe no onimi se uniska that time that me kama na ujina so that time me kama enti kama na wo ye ninti na ma wo ma pesem so wo soro ena wi ase wonzu bo a tenti ba de ba obo se ne pa no disu sanity you ana me boa babu wa sin pa hu wa bu ko be so fa de friend keke ntina e ma pay your talent enemy ne ya enemy fa ya mi talent ko wunyi ma no na wo se ma pay na o mo pene tentem ntina ma pay na be your talent o sai na ji se me hu se me pe o ne mi di wachi o kan ya o beti ase wa nti ase ko be ba fi na are na de duro ne pe ma na de ko de ni jate me duro e se bia utumi ku obi ho e ma ne ma obi bi de ball ho ban so de pe ma menye bi kura dia ya betu am enti na ne ma pe o sa am kasi minima de kro tu dia ne ma pe o pa ni kro di mini sabre na e ma ne pe o na ho e fe bisi wo kula ti ko na si a ga nsi ase na akoto ni mi si tu ye na o ye gala ndi gala pen o ko ye gala le gala de ba so mo bi ayi bi mo ma yi bi se na mo bi di o ko Nigeria ba ye chiri kura che se na si ya o ko di gala kakra na si ene ma o ko di ene ko tu ade obi ko bo wa na ko fi ati ni ejane na mo dwane ade na posi fo ba si memeba emeba ti u dwane na akọ hwe ho fi bu obi so na msi ko wa nhwe wo ma senka wo hwe wo ma enka akora wo betena se ama sese wo ma hwe ba this time an kamiti fi ka hun ko di gala ema me ni kura de fi mi kura ema me ni omo so wa nhwe wo mo omo se ma yo nyu omo na ka wo na me busa wo me se wa nhwe wo mo ko small se ne na ni Ghana ha sa ni ko ti wa nhwe wo mo na ba no mo yinyini o ba no mo yinyini ko oni e wadi ma bro what it may be no ko na bi mi se o yinyina kama wala aha na no o yinyini ye no o maame no be fa kwan be so na ahwe wo mo ko no bra o yinyini ye no so o de o ko ba ye no o yinyini enti no o yinyini ye no o maame no be fa kwan be so na ahwe wo mo nyame beye ti wodi a wonyem oba na wodi hye otirim sese medwane gye oba ne kora me nyama me gaze me go pesi ka ba ne me dwane na ko pesi ka no wa mo mu bia die enti nyame beye sika kwa manya bi wa nya bi enso na wo mfre wo mo me se data ne phone na telephone na communication center wo ho ne e frɛ communication ne e twere letter amo e de make eno sai ne ye so a esuma bia impromptu of bia accidental bi se e bia wo ye gbona pese oba fia o na je o me yo telegram se bia ma mi o papa wo na ya mo ska se fabula be na yi sa na nya kwa be fia ya fi bia na na be fia once Nigeria brabo ne ho nya de sa that time ne ho ye Ghana must go ne bi che wo ho first class go me bagana ya me ko ko chi mi ko ene ko che kwam sabre omo ye mo dai omo ye mo dai se bebe awo no mbenya ka no ha no ba shape mba to mi ho so me ndi mi anfo bi because they dem anfo no na Nigeria for di kumanfo wo ho ya Ghana for no se dos has be market and struggle and so we ko gira no pe e wa wo dem e pia ka kre opati pe mo na uko di be bi gin obi e lu tu ye e di be tu wiskra habo na mo pe shape aba ya pe shape so e ba ya maybe ne ko fa ka e ko anka Ghana must go no ti a che wo ho e che ne nya shape ni ma no e ne ko pe ka ye e de buy se e ba be si togu de si ka ba sunu no edi to kono to go ni pe gu onu e be che kurei na se ja boja wo mu gudu ngra nya sa o dia ya mu ni che pa to go asoja fo do
ene ka kire driver for na mo han se mo fo mo konkran na to go ko mo ko e de na we ya omudi omu ko ku ba ni afo ni akotiti abisa oh inti ama wan frɛ wo yere no ma oni o ma wo akire ni bia ne boy woni ntia misi amebire wonya sure say bra wo bre nti e na ama wani abre a wo bepe akufu bai sesi ya misi menya ba nyese ba na ntira mpese me hu me balance na me hu opeso hu na because abaya sa kwa ba me hu me papa ansana mi ko nti wo wagidie sa wo bai wo benya dokra de ama wo wonya dokra mo se mbeni a o so se bapani a enye mia Cosmo ha ho eni ewu ko wabra wo ba na hu papa otumi yi me ne me maame ma ye mfaso bia ni so de papa ni mu nko ko nti ha ho wu ko na ba ne ho nto no do anything can happen so we there me say we are me wu it is me hu na me wu I like it enti jai men hwehwe akora na kira kwa bio because see aye ka say akora no kora woni do wo mu bio and no problem na make up endi me ebetumi abazendi masa betumi boda je nye according to the way say the one be kasa zo enye mia I watch it in ba so no ma me to cause my yi te ma me ni u se me ba ba yo mesramo ko small hwehwe ne ba mo wo enkoko ekwease no mo de munim papa yi see a friend called small in the 1970s munim see a friend called small na papa yi oni abaya bi o see a friend kufu na ewoye saa de we ho enkomo we ya ye die enye bibia anti o bema wutie mi ti na fatu hofo bema wutie mi na wie ti na fatu hofo Cosmo eyesa bema be wo no mfi oba wo ne na wo ne ma no never I am because obi no wo ska wo hwe ne ba enye ska nkwa ne ye bibia ko eto de bia ye dia sa tete adwe na bi da so wo trim ko adwumoni da so wo trim adwumoni ko enye bibia na yeska yete ha bi wo hono ma ye kasa samene wawo na mini taku mini sempo a eye kwan a mefa so a me no be kasa eno pe asa minim papa bi ni e friend nana kwasi champon wo ye sabia krofrom ba mu hene sesi a wo ko itri wo ka kire me se ono ne maame na oto awade so ni papa firi kokura ase ba pan no na no otoba oba no de abre afre ne ma no aka enkura mo maame de mo nana se mami o moti ha yi mo maame a na hwe mo mimi ni bi enso na nkwada ne wo papa ni mu do wo wa anya saade ni nyina bi enti nya bibia na yeska bibi wo ho a eye kasa keke ko na o ye bi na akwantu nti na man basa adwomoni wo trim ko adwomoni e wo ma ho saa bre na ugina so nti na wo nwene se wo benyini meboa when say you know you muta over 20 na ko 21 you go so betina 21 za ba sa tam no de na wo nwene nkwasa o medwene ba se ba miss see 20 za na ko 21 na wo dwene ko sa se nka akwada akufu bai na nka abehwe no ana nanka wo hwede kura se nka nanka wo ne maami we beye pepepe ebia sika kura ni wa nka mbekasa se ba wa ma bi mu tin man ye e man ba ne sa se ye ka enye akufu bai nkwa nkura no amfi no meboa mentiti utri ho o ka ti Germany abruchi ba mu a ka broni no won twema utiti utri ho a wo mpe me pese mi hu se nya akufu bai nkwa na o ye ni sa o meboa o se se jese na mi ni gana enya akufu bai nkwa na o ye ni sa ani ana dabi tiko adwomboni wo trim e wo ma ho no kura na meken meboa aka se meboa eni kwa na mekan o ye papa bone de ma wo ma no meboa o kanu kure ma mo fa ntumu fu nye bibia na yiska se to de bia eye kasa
Yanama yanami sebe ate Mr. Chumasi was a Krobea NMSM kill Sims 14 points by a media now de Mammy Sims Diana na fe then you jack ame ko he Omunyina me nso school na papa Sims asa obia de ni hobio masa membo brekum bia wa ha ye nyina Sims na papa asa masa maka eno ano no atopo all ye kan enye bibia na yeska but show eya adwene umpanyim brim be me dwene umpanyim brim na usum bode a yesum kwadu entiko ukọ ya oba ye nyina no wo san ba wo bi ka ho after Nigeria brawanim wo ba ko sa ba no da so nete Dabi sesi a ye ka sa wo yere de seminary na wo ye den na wonya bi de yi na no chimpna na o chimpna sesi woni na jai o ye jai me jai adai ya dia hami ya dia how ntina mo jam pana twem sesi de wonya bi kura amfanya yi kakra kura ani eso ho kire ko za me za wo mi nkamu dia ho kire o ya la bela na wako bibia ka nti ya dia benti na wo bepe ekufu bei the intention de umtimi na da se me pele kire kwa na me ara me ya about 3 years kwa na mu ya dia hamsa emfie aduanan nsia nie wo free Nigeria ba na nka ahwehwe ekufu ba na nka nya na ase ma hwe no ami hu no hu no Ajanom ye hu o ye hu ai bro no bi wa ejeso eya pebre na visit ho ye first abro no enkokra bom eya pebre na visit ho enkokra bom papa ni enkokra bom ni o enkokra bom ni e say oko 70 years afi no wo hwehwe ne ba na wo 46 years no sa ni wi asete arofo mama minime nkobo edikai na entu ba no ni mfanyini kura zemi me hunu kura e de obebro obebre ko Dabi me fan say oba no ne manager we ye Tafo branch Secheduma si rural bank manager obani ni kura wu no Dabi papa we ye friend ko abna akato papa we wonu so ye marketing manager o bank wo enti so obani ni kura wu no ade mi hu ni da ko wasemi e mobo ko wasem na mobo na ni eja na chi akwan na de aka ne nhwewe je anje na hunu a alakiti mi hunu alakiti no problem tema na ko bonu se ma ye bi se mi no amebe no but na hunu na se de wunya na nhwebe na ade be hwe no mi first ka hunu na se mi hunu ni se ko anje we me ba me person je na ka yes kan ko ne sensia ne de unim obia ade na wahunu nsia ba ko pa ka ja no ma ne nkoi babu ne kan yes opani me odini gwa ko nwum wa ana ko bo wonu ba ba ko ila o ja de ko ko ba ko no aka no no sa de okonkru no ja ko hwe ba ko no na ye eyira aye na no ja ye ko hwe yo na wo de mfie aduanan nsia nie afeda wu jai adu okonkru na ko hwe ba ko ko no de we no tengo hu no na ko be ja munaka do de sa story yo ya futio be ma wutie fatu hofo Owura Bafo Emmanuel branch manager ewo Tafo Secheduma si Rural Bank Limited we manager wa manager kwa ba ya ja opani
na mpom te say onyankopon adom get so ichiraye eya kato na mpom mpacho nyame na adom bibia abo very good nyankopon ya adom adofo empanyimfo mienu amensa aka wonom wa hai efri Sechedumase Rural Bank PLC na yekan Asante maimu Ghana maimu ade baako a enipa dasani bia nani da ho ewo ho ye ni sikasem enti onipa dasani a wutie ya na metufo se usikasem de se wo hwe ehon ntotoye de wodi usikasem ugya no a eya pede onim de na dwene mu do na onini didwa ahokyere brem obetwitwa agyew na obetumi anya mfaso ede afiri saa nipa kro ne nkyɛn saa nipa no ene Sechedumase Rural Bank PLC de enti America kyerɛ ne sɛ sɛne papa yi Cosmo wo hwehwɛ ne bai 46 years Sechedumase nso by 45 years nie afi apem ahankuna aduowatwemu 1980 ena saa bank we buy na bank we buy no in fact soma wono mo asom omanfo e wa Asante mu no still counting no enya asem ketwa enti wutie mi a wutie mi akwanya no nie enti wudi etie ma me chance free manager ho na me musa manager say me wura die enti ena me a meetie o esese me de me ho ba be don Sechedumase Rural Bank yo opani eda wasipa se obusa msa question Sechedumase Rural Bank me gidi ese banki e baaye abon homoden pa wo Asante region na yeka Sechedumase Rural Bank ya ekura staff bebre na saaso na emu a omo no omo ye adwuma so de bebre sure na yemu anti dani dan nyina usi abontene na okope customers a omere good because of ye dwuma din a ye yenti good customers ye mo afutupa obia ba oso be pa futu a ye be mo afutu kama ya wo ankasa odwuma awudi no ebe koyi ama good enye no nko ye mabosia Sechedumase Rural Bank e mabosia especially bodwafo oi o cost me market omo tunton toes makone sa jenemu oho o kwa anuraga market omo tunton jene omunyina ya mo bosia wow na omu da tretre omunyumam na oba mi ankasa mi mpesu aso a tafo ya ye kano crop 600 tafo oba ha omoton ties obi wo ha aba express ohia sika de kwa kofa tie ne niam aba beduru ejina so tentem ni amani pani loan good se be ya obetua ne kama ni asama na kwankyere nti de bia no e Sechedumase Rural Bank ukojina be bia na abo bank ni dia ye hu ntem sure because bank no watu anamu bia ama Asante region ha de Sechedumase Rural Bank e damufua no cre enintina ese ye bohu dawuro se obi a wonte Sechedumase Rural Bank kan no omra na yesu ya bia pronto ha mu bia ne no omunya adwuma kama very good any marketing yes please u products are Sechedumase Rural Bank mo wono toma yen na yentie pacho yo thank you for this question after ye chia customers na ojoso na yen CEO so nyame show bibia ami product no the oba ye wa hodu bebrebe your savings account or your current account your fixed deposit your treasury bill your shares your badachi your susu account your products for schools in case what the account school account no but no the staff account no so back on or enjoy that package no the same thing applies to churches so also enjoy with the products and also no Asem when you walk into any of your branch biano eba yenya bota nyot na hodin komo yehwe products obey then obebo onyi de be na ebe de me current account na quickly yeah bia ma current account amo yeah odi yehwe ade bia eye ne onde bia current na mbo e bia wodi no susu no obebo savings obebo na quickly I then ye boyama then we assign one of your mobile bankers na so isusu obeba around
no wa bejeje ama edini na so to nche another beautiful product here were Star 992 hash no being the USSD no you encourage your customers na obibia OTEC from Edum Honi na to Club 600 where your customers all around Angloga Ejura branch funi no obi na de onko branch bia na sabato do bia no okwa on try double ko branch manager no say drew bompata de Edum de na ekwanti beki obenya time on we go through no educate you more on the USSD Drew Tafoso as branch manager no obeshama Edu Angloga Mr. Sefa another hardworking manager also beshama Edu Kenya Sabrosa Mr. Esia also benya time washama as yem branches ne bekoni na mebo USSD no there enya akwenya ne etumro no wo encourage you na ebo USSD na etum di enyama bebrebe ebi o honde etum yi to airtime editor data editor DSTV editor lights we editor water bill etum send diska ko different bank being a rural bank or a commercial bank esna tum de eyiska suba umomodo being sell ye teleseller Airtel Tigo ana MTN na addition kruso wo yen Star 992 hash no de a user yen charge bibia wodo wow yen din ye free yen charge bibia wodo nti bebia be wo bia na ebepe no just walk into any branch of ours ye bejo do kama na quickly no pocho ya hwene the product ya man stars. Thank you. Okay. What's our product name no? Mami nsa mbusa wansa na makomanager so. Obi wo ho a na dwen nyina ne se me pese me bie corporate current account. Eno no fa ye fam eye den na kire saying. Thank you. With the corporate current account no or for institutions obi ona for instance OTECFM. Yes please. Okay. OTECFM obi wa register ni business. Okay. Enterprise SME small medium enterprises ni nan to honorable you bring your business registration certificate na the letter of resolution daba then organa card lights but na nyama obekeka ho na no nti branch bi ebeko bi enya ye be educate na deba ni eboya mo na ade aye de wodam product o me de eda bapa in de product or your product EN2 COT. Wow, you just have ada EN2 COT, you just have your access to run your account as it is. Wow. Bibian it to check my third party, to check my own suppliers. Branch bia wo be ko bia no obetum da kwa yiska obetum da kwa clearing ade bia wo pe bia na hono so no with that product no you enjoy a lot of things. SMS no so ho ma ade bia be bia wo account no de bia no obema update. Very good. And you no so kire say ene esame wa adwumayefo a metumi asa bia account no sa de ama wo mo na matua madwumayefo ka de afabu ana mpache betuma yo. Wow. Wow. To my honors. We na edian na wope. Enti manager, yan hwa de bi. Me ye adwuma wura. Ma bebie te se de na marketing kan. Me di madwuma me staffs adwuma ye fo aba befa ho. Ya metua me kan nyina e hwa na me defa na o ma credit wo ma account so de ama me. Ede emfa so na me as adwuma wura menya. E wo se cheduma se. Yo, nana Krobea me da ase. How are you say such adwuma suru bank de. Yesia yeyo. Piafo said I remember account ye no sa corporate account no waba institution bia obebie account ama na dwuma efo ana se ono a company wa bie aya na sometime wo bia ye encourage o mo se ne staff no kwa won say bia account ye de ema wo na obie mo packages bebre ewo. Okay, because we are dwuma ni na boso me nso ye na uhia sika bi di atwitwa wo ho oba bi ya wo hene what you say o pe bibi kakra di atwitwa wo ho na wa bagbo so mensun ye o oba ya manager me pacho mintimi nya salary advance manager de be ma. Wow. Say for instance we di 2000 no abasa wo per 1000 bi di adada ho a ye beje e di amount. Wow. Abra boso me kura ye den ensun ye. Wow. Ye nhwe obi kura ho kira de o private school ye ne proprietor abeka bedin komo ya bia account amano
ye bi account man no ye ni na kasa ye bi ama saa ne staff ni nyina ye wi bi otua o mo kafa ho nipa ni hia sika o pese o ko school on say private schools o mo akatua no aya na e wo form kakra at least o ba se chaduma suru bank ni ye saa na ma we ya ye betima ma loan wow ye be ma soft loan a o de be ko school o be tua wa fees no nti de bia no o ho enkyere yeah so bosom nso yen so ba ye betima ma uska nti se chaduma suru bank ye wo packages bebrebe se de me bra kan no utimi use USSD e de ye bibia o person de bia yeah so ye ma business advice ya ye timi de ye bibia nti okoye branches na o be bibia ma me oba me branches a oba me operation managers obeye bibia ma wow so ma metena obeye bibia ma sister Cindy wo ho Mary wo ho metela wono so nanim te aw ma ya ade ya me fe won se cheduma so rura bank for no so yeah enti oba kwan obafa so mu no bedi nkomo no wan kase wani beje na even though sika ne kura ya wo so pesika no me credit officer ya frɛ no Evis Opoku obenya abotre no nkomo no wani wadi no am waliketi am wahu se de wo pɛ no eye bikura wo sika wo pɛ kura no bia de wo de konya emwa wo obetro se bi eni agisei afa konya wei wo tie so a ebe ya adwuma yeah se chaduma suru aban sebe ye mpanimfo no omo kyere yade nti yenim ye kasa etimi so aba sure nti na Krobea se chaduma suru aban de ye wo eniema pi edema waka lo ho asemi manager ma ye hwade bi ya hwe onomo ewo ankrankre side no na me nso me ye public worker me ye adwuma ewa aban mu me gi me sika fa controller ahokyere bi aba me so me de me ni chefa wo ho ana na Krobea ye me kanse wo so wo chefa okay ye frɛ bi smart loan wow enye so wakatua for ho nko ana yebetimi yentimi moa ye beboa wo ye frɛ bi smart loan oba ye be ma wo bosia 24 hours ya bibia be kama just a day no oba ye no bibia ye be bibia de amount said ye obi o no so na katua fa ho enti se chaduma suru bank de ni ato from the source every controller okay enti se chaduma suru bank de ye free ye si mu no ache yeah enti ye niam bebre so ho ye nyese wakatua fo nko an betima hwe okay wakatua fo ye behwe even though nyese bia wakatua bi kura obetimi bia wakatua emfa ho but nemo hu twa susu ewo ho okay wo ye business fufuro bi ye betima ma abosia ama wo de ahye wadwuma mu a de bia wadwuma no ebekọ kama ye yankasa kura no loan ye de ma wo no ye ba ho de bia e bebo wadwuma mu no wadi nkomo ne mo advice onema na de kwakofa na ebi kura na wahu niam afoforo yetimi kiro se dabi ye ne se wan hwe wutie de ye ka no so a wo be wie no na wahwe kura bi kura timi ba bosia na obeje no bia o so op 12 month ne nuru within 6 months no tie wie obisi kura 3 months no tie wie ya mana dwempa ma ne de aye adwuma yeah when you good advice a wode ye adwuma no enti de bia no adwuma no woni be bia adwuma no eden enam sure so obi bebre o ha ma ne nam ada banks ni bia emwa enti de bia no kokodi sika no eden no oboka na hye sika na hye so ho enti se chaduma suru bank de ye kase ye beye nko a ye beye ene e kire ye ba bi amowo no na afei yemra branch bia me pa cho wa wutie no de manager bebu bosu branch bia ben wo bia no sese ya no wuram ko bia wa account na emwa manager fie wura mo branch yo nana Krobea me dase se chaduma suru bank o hwe ya uko Kenya ase me do ba start Kenya ase okay Kenya ase abri Kenya ase good kwa abri Kenya ase abronsa ase wa udru ha Mr. Francis one e branch manager ho good ombehwe kama de ope bia no obeya ama ho say de wo ka Kenya say say na no awura bi free ho na adwuma a wo ye e na me ma ni ko bie ye Mr. Francis ya sign obi ma na ni susu na ofre mo sana na Krobea Nyankopɔ nhyira wate na am se adai wo se awura ne ba che se adagie animtie eni ahotoso a onyama no e ma na ni jekeke na so wow me so me mfa so a menya no enti kwa abri Kenya ase abrosa ase hwa yanko abrosa ase hwa afa mesado oba aboabo okay aboabo so no usi ho no ma
post office. Okay. Udru abu post office a ubusa so pesa chaduma suru abangia. Honso ye bechero kwano e just ya wa bi. Good. Udru ha ubusa sister Edna. One year branch managers ewo ho. Honso na nimu te pa obeje kwanso kama. Woni ni nua Mr. Amos. Okay. Ombe bibia ma staff na nkasa no moni mute. Ya ukwa abo so omso ye good. Ya bia oben ho a ukọ ha de upe bia no ombeye e de amount. Good. Me famla mozongu. Ya mo no aka no enya no. Yeah. Mozongu e ka no enya no. Ho so mo second station. Second station uduru ho no ma obusa sister adwa. Ya ni din ya me de my adwa ye gwa. Adwa ye gwa. Ono so ho no ma. De upe bia obekere. Yeah. Because ono so wotinsam na se. Wo ye tiasefo. Times bia be yusu bia no. Managers ebekere. Into a good. Into the fa mozongu ma. Ono so bekere. Omo credit officer. Ya me friend professor. Yeah. Mr. Anafi. Prof. Anafi. Me make us say omutie. Oni Alice. Ya can come to. Very good. Omunyina omutie. Omo birthday ma omutie. Good. Aba mozongu fo me chia munyina. Very good. Munyina mi ntim mo munyina. Ami. Afa me do baba tafo. Tafo branch. Wow branch. Me am branch. Club 600. Ase ho no ma oba ties no ya birthday mu ho. Yeah. Ties no so pebia Mr. Frimpong mo ne Mr. Prince mo nyina ho. Na wo pebia omo beton ties amount. Yeah. Omo nyina oba ho ase chaduma sudu bank omo behwe okama. Sure. Faustina mami Faustina wona o branch operation. Good. Oye good pa. Good. Sister Cindy mu nyina ewo ho. Good. Said yam di kan bubo di Madam Z. Yeah. Omo nyina omo behwe okama kama. Omo ni muti. In fact oba omo ma won transe nche kora Dabi intentem fata for dia club 600 we wie yeah. de upe bia na ne oba ebe mu atwen de upe bia nkasa so be den ebe kire wo piafo afa me no bekọ adum branch adum opposite boss fm honma hoso sister beki wo ho ono so animute managers enya ho ne yeka ne bompata branch boss fm atiri ho na oh okay ya yeka ne bompata okay so kwa de upe bia no ombedwo because such a demon suru man ya culture na ye ba akopɛ sure ya culture no ye ba ako ya Mr. Free and Mr. Thomas o ma hye bibia kama Mr. Free na ye see you onimu de good na ye banking operations so ye friend Mr. Thomas ono so nimu de ti o mama such a demon suru bank aya akono culture no de okomozongo omo ye no saa na akotafo a ye be ya ma wo nti ho no de ani gie nko a mi wie na me fa onko ya nkasa sechadumase ene ye head office okay je wupe bia no ombe ya ma ye branch kasimpa je wupe bia hoso ombe ya ma nti mesrew wupe bibi afri sechadumase ro bangia na wonnam sechadumase a seko city a uduru ha the edano market no ba bia wono ben no bia ma ama wankasa so wani ebeje na me de wo ba adwira adwira so eye tanwa eno so o station honoma de wupe bia Mr. Rashid one the manager honum oya be GPRT for da honoma obekọ akotu Mr. Rashid wo de wupe bia no ono so obeya ama eno so yesawo mobilization center ya eka sachaduma suru abanga ho nti wokwa de wupe bia no ye behwe ne de ama na information bi so na opa open information bi afri sachaduma suru abanga me ma wo number anytime bia uduru ha ofra ya beje so ama de ope bia be ya ama 050 161 79 24 050 161 79 24 na me sande ba ko se kan 050 168 27 37 repeat 050 168 27 37 yo nana Krobea eja we die yase dane da nyina no won say yase
wonamwa yesi humanus mamintina atwemi nam mitimi metena ha entore nkosa abra man kram ya me hokani oba patience no me dofu papa bi se metia no na obi ahu se baba ne de se maba ehu hia pa ya gato de na so be ka chato na ye sorry kakra meka ye chain customers na yen loyal customers when you ye juma che we appreciate them very well mirade nyankopon show bibia no me bomped one businesses bakodo so kama na for so on so one nearby bia woped wo bank with us no just walk into any branch of ours near besha ne ya ma na enyim bibi onima de me pese kamfantin kuto na fa kire ye na anom fantefo a e wa Asante mai mu se secheduma se rural bank ya free mfante aba Asante mai mu no ye mfa ye hommo secheduma se ka kire wo ma me mpacho me atuma meka kire nde ye bank ne ye bank bia any ye juma and regret that baby ever find mfante ne brofo ye de be famo ye regret ye koye ni baby ewo bia wo fante menu bia no bebo account they use ye USSD no never operate ti baby ever find yourself for Ghana have bia no you can still have an account with us na any ye juma so kama na sisi so kakra meka chende Etiefune the one try Hajj account and is still ongoing. Good. To be offering oneself beyond Mr. Baby, one walk into any branch, won't be Hajj account, no, then Yabon Pay Yami Adrum now on your cross next year now. As well, but no one's canning come on. No to me be aqua Hajj. Yeah, sure be. Yeah, I was for manager the marketing, Yango Point. And now we are who said the CEO himself. We are going every year. And then we are unia mechiao. Osi Krobea. Yeah. Say my union fantafa. Aba Asante maimu. Nsu hunde. Secheduma si rural bank de. E de ho boy. Hey. E de ho boy na. Adi nyina beko tote. Na eda mao. Intibi na anom fantefo. Ya mo wa Asante maimu. Mfantefo aja tum bank. Any secheduma say rural bank PLC. Ever you for Yankupo Ishamupa. And for further information, say ya no betumia fre CEO Nankasa. It was 050-168-2737 and a 050-161-7924. Unya first akba we ya. CEO Nankasa beje so ono bekasa. Dia wonti ase bia no obechirem. Ma afidie ne na ha me twa me ho abasese ya. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enye adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du yenu nka ho. Our pharmacy na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na atumi se sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi
memene. What be piazo free say require mu. Enromi enu enye na ewo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Baby ani afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwade nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. When the Ghana Telecom University near your opposite, Kumase, Woben Sofoline alignment, and not Tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket, Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food, about that Chehuban. Mammy, must me pow. Now, me papa swear, who soon or the we and no more. Faith Homeopathic Clinic, as someone you know, I am your who graduate. Yet, woman coffee. When your Faith Homeopathic Clinic, and Cabe see coming to the war. Now, acquire Faith Homeopathic Clinic. I first saw me, Ariano, okay? As a magic, sir. Faith Homeopathic Clinic, or my Ben Papa. I bet from Fidea Free India. Now, Yarian Shahine, a better as a Chira, young fan Sao Yaria, fast to cry. Oh, what that? Na a drunk tinkiti bia say what afre ho a say yare ne stroke enemu yare honamani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de en emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetica ho yare nyina wo ye detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene ma kokoben a wo ben Jomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Eja Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo daban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo daban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuro bia ba se unya bia woni how adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be the batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus
Samikan, say Chrome had dear when he had the pahino. Semi Motia Quantum, Nami Premi. Oh, Kumasi had dear. At the Shamai, Yanni Dr. Caesar, any dear Nimshe. A fake Kejetia, Yanni get 2, a dear Nimshe. Your number near 0244 590374 and a 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Wofana se break kwesi sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo modwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo anya branches makoma enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers ensoso aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo di mu akotene eyie na wo nyuma pa wo eye no ebi enie wo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran of Jumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private in commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma, Omojo Marketia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of your Musha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Angraga Onion Market no, Omo Beno, Pepe, Abuabo, Omo Aswanse Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Ben, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, so many nursing training college no and Edi Enshe anymore. Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Ben Health Center. Chechere, Afijakwa Bre, Omo Ben Police Station. And unti say a frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Other four, Yadamase, Yakoya. Yasan Babio, Ahaya 102.9. Aha, Eye, OTEC. Asem Beba de Bidumedi no Asugusu Awutie, and Newie, oh, hey. And Newie, my beggar for Waha, Naya Nawakayasha and so. Say ye wo the fearsome 3 ye hepa plus pavi plasmos ye nromiensa na sanwe ebenage heba afo na ede aba edwaso se unya bi na se ononom a nokre mese wo se eboa wo nipadua na hoden na wie se yade bi atiasi usoma woje wo ho anyi a enwei ye will be ansio ye will be atopa ye hepa plus pavi plasmos odi anonom ebeboa wo ama onipadua no agina brane obi ho a wo bre woni nsabuom obi ho a stroke yade e ha no obi ho a sichire yade e tete no obi die mojabroso obi aye kese abroso obi die ye atenka ayira obi aye mrepa wo mpam ene obi nso de ye infections minua ba ma utie mie ko ba bi a drugstore herbal shop pharmacy bi e ben wo mu ba bi eto nwo bia na ka se wo pe hepa plus pavi ena plasmos se wunya nwomi ensa we nyina bia wawie se nwoi ebeboa wo abo nipadua ho oden ne ho ban ama wagina brane ya number nie bibi nie na wonte ase afre ye eye 0542 778572 and 05913678898 Ewie Osipes Enterprise enso ya asua ya obekumase ha Asante mania hinkro mu a kejetia Dubai inside hono baby a police station ne wono kejetia Dubai baby a police station ne wono police station ne nchen pe ena Osipes Enterprise yenso yedi adwuma free ene se wutie me na wo perfumes a eye kama
ebi te sɛ Assad, ebi te sɛ Polo, ebi te sɛ Club de Mute, ebi te sɛ Midlot, any other brands of perfumes ɛyɛ Osipes Enterprise yɛn na yɛ pɛ papapa no de ama wo sɛ wo pɛ ma ɛne mɛma slippers ɛhyɛ wo a utumi sɛ slipper papa na ɛhyɛ wo bi te sɛ Adidas, o pɛ Nike, o pɛ Gucci, o pɛ Hermes ana o pɛ Versace, any other brands yɛbɛnya bi ama wo yɛn ya ha yɛtu kɔtɔn kyerɛ sɛ boɔ ne wɔ fam na yɛ papa nso ɛna yɛ ha yɛ tɔ ne nkronkron nso ɛde kodi adwuma yɛ number nie for further enquiries ɛyɛ 0249 238370 ɛna 050 252 0634 unya fresh ahoma we ya Osipes Enterprise for ebe so ye no be kasa ne akyere nsem nso de amaw na awurade fie Herbal Center eye Dr. Amankwa ne daya no se wo be kumase kronum bosie Red Park aha na Dr. Amankwa wo na wie ye kan ye ke papa na eto nsa afrɛ se wo ye oba ana be ma na wutie me na wanya haw pa wo tim wa brɛ onia wo de brabe wura awurade fie Herbal Center papa no owo adrumanwa bi a wo de yetrim adwuma se namu yade bi no akote eyemu jabroso etwe yade ulcer stroke yade sabi usisi ya wo ya onipadua mu ya wo ya waye mrempam ana wo nsabuo mu nye nso wo peba wo de brabe wura awurade fie Herbal Center na abenyu ahoto Dr. Amankwa number eye 0241 09 3915 and 0549 206633 and there Abapamo the biggest online shop in Ghana. Utiemi na area unye enya baby na wote da se ebrewa na wo ma kura so Abapamo and the biggest online shop into Utiemi ko Google Play Store and App Store sisi ya na ko download app no Abapa more o de download wi ya wuram na wuram a ade biara ehia nipa da sani wo dada setnemu no yetu bi hwe obe oda watuaka baabi a wo bia no ye de wade bebrew Abapa more yadwuma yedie no eno no ope phone ope laptop ope fan ope TV air condition ope kitchen nioma ye use wo ho entade a ye hye enioma ye di nua na aye Abapa portable washing machine kra ye 399 umpe we na apede enti download mi ani dwa se wuni phone na de be download ye app no de age ye number no frɛ na ka de wo pe ye mo ne bo nkyere otuaka na yemfa mrew yeni ankase ye water for 3 miles sakasaka park ho number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and Asasu Herbal Center yeni akofa kubi Herbal powder no aba ena wi oni powder sani awutie mie wo ye bema mema yeni gia ne ade anu o asa meka mema matemase yeni gia no asa enti sa wo ye bema na wutie me na sebe wo mensam no eni ho wo de ne kofom wo de no wo bojana no tanwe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 n
kwabrane wabɔ ba yi hoka nanso untumi nkleke emenioma nsɔse nioma utie mi ote de me kana se me kanfo kubi herbal powder na me de ama wo se wunya bi a wo de kubensu a sabigum na kanum na nom se ye koko na wudi a sabigum na kanum na nom se ye ensuo de da sabigum kanum na nom wawie kubi herbal powder no adofo very natural, no side effect. Na se onum ko nipadua mu abema obete de make yase enigye beba empa ne so be ya kono na wuwie a utumi da ema utumi rest ma wankasa ho to umpewe na apede ena sofo a wono no ye sa duro we ba friend sofo asamwa asasu heba ono nso yade amanfo ntumi no eno no osawo bi ti so obi anya kidney mu problem obi anya hernia obi aye mre wo mpam obi wo cancer kokoram stroke yade de obi ato esichire yade atiti obi ana wo yefunu yade kan ne hoyi wa prea enko
what the fresh of Samoa, enti wokubi heba pada ne ho, enchiremu bi a wuhia, ana yade amabubo so eni yade foforo bi a etete wa wo de anante a enkodo. Opese one papa ne kasa, number we na frɛ, eye 0243 50 5775. I repeat, 0243 50 5775. Unya fresh ahoma we ya. So far Samoa beje so ono be kasa. Dia wonti ase bia na wie papa no obechirim ama wonso wanya wo ho entiase. Na wie ya Bolivia Enterprise for onom na de future life nuane no esan yade. Oye oba, oye bema na wutie me na yade bi abekọ so abu na wakwa yade ne nkwa akwanya no aba ma one. Se wo beba ye nchen ewo Kumasi Sofo line alignment ye ni multi home ni dia nimhwe na ya maw future life nuane bi onua se wudia enama hoodi nura ewo nuane mu nti no ubenyi ahoto ama onso watumi agina brane enuane ye wo vitamins ni minerals aduonum yensa wom ye wo amino acids ebunkunu wom ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber achemu matontwom enti ye de ka ne se be kire wo yade mu kire yen ye ma waduane aduru a wo bedi a ebenya ebema wo nkwa na asa wo yade wati ase ye number ye 024601 0150 and a 0242878090 and a simple plus phone accessories. Yansuye onuada sania wutie mie ente das ya brewa bia na ma okra so me can for simple plus phone accessories e de ama one se wo phone na wo use no say ye Samsung say ye iPhone say ye Android phone bia ana eye yam phone say wo pe ho accessories ana e ho akande a onua mentwam ko simple plus ho ono na akofa papa no e de aba hwa wo battery a wo use no da bi eni ahode onim se charger na wo use no nye charger no to simple plus de eni bi o battery atete wa menkofi ikosi san no still problems so te na esan de ma mesrew battery no enye simple plus de eni bi ya mento enkwanche for de eni dos o power bank no na anu a ye kan owura bi akoto power bank e free Nigeria fo ebi ho se wo matwa concrete pa na de ato power bank ni mu se be ye mu be ye du Ghana for de emu edu ade papa minue sanya simple plus de eni bi amento papa yi wo ye Ghana ni wo hyede kru kra koye papa no ba papa na wakoye ni nyina akire no ebo ne sa dafom enti wo mpewe na apede ope hands free ope earpiece ope bluetooth earpiece ope neck bluetooth ana ope headset ope phone cover ope protector ope iPod enya simple plus de ni bia onue forget it betu ya nioma bi koton betone nkronko na fakudi udwuma wate Kumasi he ya adehyeman ne wo ye ne Dr. Caesar aso ye no ene di animhwe oba kejetia ye ne kejetia Dubai getu no nso edi animhwe ye number nie se wo de wuni Kumasi he na wo region bia ofre yen o kan nioma a wo pe wo de usika asende yen ye betu nioma no ne ye de amane card ya bro ye number nie numbers nie enye we ye enye bia bio ye numbers nie eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresa ahoma we ya simple plus for ebeje so ye no be kasa de wonti ase no ye be kire mu di amaw and a traditional Dr. Dawood papa yankopon shira pa wate arofo papa na wode Dawood 360 capsules any Dawood ointment abedwa so na se no we mi enu se ne ye bo ada san wate asefo asa ase so nya asem ketoa sa papa ya na abebie Dawood e ba hospital o oni ada se ne tie me na tie ne yie se yade ya ebi o ha wode anante wabre o usika de ahye o metewase areho sika kura ebi ni ho nanso hwede ekoso mesrew umma Dawood e ba hospital a emu abamumbu papa no owadru papa ni wadru odoma nkoma chese wi doctor no
wache ne duro enti se wo tie me wo ye bema na wo bema no de wo se awu nanso wo de wo tie ase wu akoma brefo ye adwuma kama onso so wo bema wu papa no obema na pagya ebe pagya bema ne be pagya kireben na agina so wo ye oba sebe de na ato chimenti e ma untumi nwo bra na papa ne nya hwehwemu obeyi saa chemato na afiri hɔ ama watumi awo onso obenya ba ato na so na ngenge no ebie pie afiri wo dem wo de ya sikire yade stroke nyodwe yade na aka wato fom emoja broso hepatitis B enamu yade na etete wo wanya ulcer yibi ana prostate mokokram en wanya wo de ya fibroid ana sisi yade sebe wo hunso ntumi nyemba ejeso krapa is the location Daniel Kanena Metro FM Fubu Ewu no Sadanu Emu na Dawood Herbal Hospital and Sudini Jume free. Dr. Dawood ne number ni freno 0244 886437. I repeat 0244 886437. Unya fresa akuma wiya Dr. no obeje so. Na we are Volta Drill Limited for yendi nsuo ni etu nsuo. Oya oba we bema wasifie ope woni ye betumi atu nsuo no atu ni yie edi amawa mesrew se nye voter drill for a forget it enkofo ni madwuma wo omo wa nimdifu anim nsuo tu ena onom wo emfidie ye yakade a wo makrefri amanone abade ye wonom adwuma voter drill for ne bedwam akwa asase na yase ebuo kakra kana ebutu asase na yase so no obedwam ne wawuram no atwinsu kroje no di amawo enti voter drill for betu nsuo mawa uni problem uni problem enti ababo ho drill nkoa de a ba bia wo fie ne wo Ghana asase so nkoa de a ye bekwa kotu wa man kwanchefo bia betu ama problem abamu a wo de efre yen ye beba besiesie he ye blowing ye pump isolation ye pump servicing problem bia wanya wo bo ho no ye besiesie ne ye de amawo Kumasi ahojo da aban ehoni ye main office wo obesunya atachima ne doma ye wo ho ye number ye 0244 299520 and 0266 432210 and we are digital heba grow fine yo dende wonom ne dia ba grow fine dro no emankwa grow fine dro no unya bi no mo a wawie grow fine dro no eduro no ena ebeboa wo nipadua no na ama wanyini yie ena hwan na etie me ya nanum ato a ontumi ne di uhia grow fine ne nsane ne nan ayetitriti uhia grow fine eduro anadwo a wontumi na osori anopa nso a na wo ho kyereo uhia grow fine so wo obi a wo menses atwa obi de ba na ya si dwa no obi de ba boroso obi nso de wo ho eba na anu nansa na twa uhia grow fine uhusia ka ne nam na ebo grow fine nyom na hia no na kotobio na duro na adupa so yare na onum grow fine ya ma ho to ntem wonyare nso na onum grow fine ya bon ho ban ya de ntumi matumura da aduro ne ye infections ya hodo etwa ne te etu baabi okomisi heba kolina komrom PFA heba newtafo ubeya bi smart heba wo bo ase baabi a yeto no bia ebi wo ho ye number ni ewunti bibia ase afre grow fine for 0244 596532 0244 596532 grow fine yo den edro ne ye adofo mabedwafo ewa ha eya kwa me ewa ha and happy birthday to you Mrs. Comfort Echampon ene eye wawoda na we ye wase Pius Ajeman ene wa wukunu owura Elvis Mafo Echampon omsi ene ye wawoda sweetheart in law we sweet in law nyankopon hira wate nyankopon hira maame Comfort Echampon nyankopon nya okese ontutu anamo nsie omwawo ewa akwanuasa hodo nyina mu ene wase Pius ya wo yadwuma wo OTECFM ha ne wura omse ene yiwa wo dai yenka nkyere so wo mo do pa wate happy birthday to you, God bless you. And now we are uncle
dikim okwajan nana brefo boaten Germany Hamburg ena owo ene wanya afeko edi aka onfie ho na yankopon hirawo wa wofa oba ade achiame owo OTECFM ha se osre yankopon ni nhira na ho bambo ne nyinkyere ene ne nkwa husan enso de mawo happy birthday to you small se ye ka se ho se bre se sign na chibio wo abrabo mu a enka de na wonye mamo ka mi think enka me zanya sa de ne bi ka wonye bio kra busa ne nsem mienu pe nana me das small ebra okofa akufu no wonye me ya utu kwan ko ba kufodua no na okonkoko kukurantumi okokurantumi no ha mko ya juma na we adwuma wo sa secondary school no ya na umani niska onde menina na timko kwa ni busu mienu ko no we nti sa busu mienu no umani niska da me ska pa sa me ba because e me na mtodua na mtodwe nti se obi ka se ayetirimu po na wabo se onyi mo ba bia wonye obedwane a nokre antiza yana ho chere mami tukwa se mashada se mbenyi mu medwane nti mi yese abida okay medase oba de achia me busatu bisa go small busa de 2 yo akra papa oba no oye oba na so oye bema na aka da ye de wo no oye bema de ne mo da de wo no de to aso I review did I say what de kwadwo so what de akwasi kura unnim ko sama wo ka so awo no wo mani nyina emudie he na abetimi e de wonsa asi obu se we de me hwe ne pa na ahwe ne koduru bia bai pani de me hwe no e koduru bre bai but emro no be ko school no na me de ko kontumi ofol secondary school na ko da board no o primary no ana ma me se me ngwa na dia ompne ma me mfa no nko babu frenchenti nti o na de ko e bo ko ma hwe bi ko bi do din ni di o hwe ne pa kra no akra ye me da se ko wayam fum so wayam fum so sisi a ma waye mobo beboa yare kura mpo ka obe yare ko senkenye bibi na aye bibi a senka panyini baabi a no waduru na nkense se okoye gala papa bi owa abo ha papa akokora pa wanyini kura asen enso odi hwibalu twebola se mi hu papa ni bia eya na mebusa me ho se enti papa idien pa no waye ne mantia ana dien na esintia papa we twebola na ade odo de koye galam se ko we mfomsuo meboa sa wo kwa be wiase pa biewa nka o ma de obehwe o mapa sabon so am yere nka mi bio mate ya mo hwehwe wo je mame ma yese wo pen suku yi adimi ko bio nazo kwara boni se wunti manye me wansu ade wo yi ma di kwa so na ma ya di kan be di akire ma fo nyina ye ya jame ababunu mama mfa ma bra bo yi ni agro mama mfa ma bra bo yi ni agro pa ye waka wo ho baabi senka emre betumi asa na chia ko small enka asafo fo sofo de okanza gra bia me ye nka me nye bio bibi hye ho manu me ho pa o senka me sa ya kwada bie mu a ye kasa de na me ye no nka me nye biem ya no so bibi hye ho manu me ho pa ebi na ko ti wa ye ko wanu hu o
wanu ho kuanu ne ho ya mi tumi hunu wo ku anim ko dia ni a video ko dia ko wa review mebo a video wa review it 68 years in dia wo dia ribi wa ribi o kan o si eni me Jarenas agaba eso nana Abrabo mobo ensama na wiai mo na mutumi ma ma twere wan na wiai mo na mo de calic mixture no aba de eboa ma ye mogya tumi sane yie ewo nipadua ni mu ma ye no eye mo a Jarenas fo eye mo na mo de mixture ne nso aba ye no nomu a eboa manipadua ni gina so brane eye moa ene Jarenas fo yenya muidie monkasa nkyere yen yo nana ya da se no obedwafo ni dwumaso a mudima Asante man ene Ghana man nyina nyame o hyehyira mo asem no de edika na mo na mo beka ma ene ma nyina tutoyi na wo ye bema na wutie mi a nyese wo to ma usisi mada ho na chese ene ma gina brane no na wutu anamo a eni kwa so tu o di sane kro no na atoto pakọ no na wo hwe ma no e ba no nyina japade efiri mu ba no na ye niema nyina kama na hye otumfo nyankopɔ animunyam eti Jarenas na wiei ye chia ye tiefo nyina ye de nchakese efiri Jarenas eba center Dr. Jerry ho de ma ye tiefo nyina ene ahwefo a mo hwe abɛɛfo ntentan fidie ne so ye chia mo na Jarenas fidie ye base ya eye apomden ensem na ye de nam se nyame beye wadom na da bia obetimi atena se ache na bra wo bre wo hwe wo masku akonia badie no nyame nso betimi abo ho ban na so be enjoy bie yen kase ye ma mehwe de na nso so wo hwe ma no na eba mfaso no so wo so be dey obenya bia tafre nti ye bra wunya ahoden a wo tena se na wudi udwumadie masika ba abotom no na de ye niema ebeboa hyenye otumfo nyankopɔn animunyam eti awiei eye Jarenas Herbal Center dedi kan eye calic mission na yakofa badwaso no ya eba adwuma adanse adi akire wo ho na obi aba doctor chese mensa na mintimi maso menan na yem titiriti menom Jarenas garlic mission no ni nyina afiri honom menamu ane mo hyehyeme nyame adomenom ye no saa hawo ni nyina afiri ho maniso ana prunsuo na maniso ayekusu mehwa ade na mihu ni nyina nyame adom doctor saa hawo nyina afiri honom ye hwe adanse a chese koso a ebro adwene ntiase so ema ye ni gise ampa Jarenas Herbal Center ye di dwumaso ye ya de papa esom oman Ghana ama emu nipa nyina enya ho mfaso enti enye yenkoa na ye gie animunyam ne fa wo so su nyankopon nimdia wode ma Dr. Jerry no wanka nhye obo ade adom wo se adayeso nyamede so no onka nhye obeyi adi ama Ghana ma nyina adifu mfaso ewo mu se ye pesika de nenso so ye ya de papa aboa onipa pomden amena sipi asita itise wiei utie me na utimi se wako hospital ama doctor ka cho se o pressure no esura na eko utimi se wo hono ma uti no edwa wo saa chese painkillers ya eko etwi ko batane de wagini nyina gu nipaduanim nanso de etia na etie awiei me kanfo Asem Beba Dabi dwumadie su se hwehwe Jarenas calic mission na chira kwan eduro no ya to pete Ghana ha ba bia say ye herbal shop chemical shop pharmacy shop ahodo etonno ewo mu nyina no wode bowuram wo say wo hwehwe Jarenas calic sonko a ye de abadwa so no doctor number no enie doctor number no ye 0241814677 0241814677 epayin say ebi a wakodwa mienu a yi wakobaako enchese baako na wokọ ye no eno ano no konimpre ni so na wo bomu no ubohu enepa wo honom etie ka cho se ebi a wakoto baako anyewa hwehwe Jarenas calic mission no
ɛkyira kwan na nonom nyame adom yakeka herbs ɛna abom ɛwɔ abɛɛfo kwan so na yɛde garlic ɛkyɛ sɛ ɛde awɔ no na yɛde ɛwɔ ato aseɛ ne nom no ɛnyɛ den ɛyɛ kama ɛbra onom no cleansing unipadua nim asiesie nipadua no emogya na uvensi no welensi no etimi ni afusane enkoma no ɛboaw ama emogya no di afusane ama emu asane sane etisa wiei wo obi a wotie me na wo honom na wotimi sɛ wo nsa no ɛhonom a wo sɛ bibi de anansi akyeme dabi anansi bia ni baabia eye mogya no ɛna etimi penetrate eni afusane enkoma etia wiei wotie me na wo saa hawo ni mu a aduru bedi wakagiramu na bɛboaw ama nneɛma nyinaa yɛ kama no ɛyɛ jerinas kalik misha no kopebi no nom ɛbɛboaw adansi a edi akyire no ɛyɛ pimpim kuma ɛnya asɛm ketewa kyerɛ sɛ yɛka sɛ yɛbiefo no yini sesi a adansi a amanfoɔ bɛdie no ɛna na mebobɔ soɔ no obi wɔ hɔ no ma wɔsɛ makyiri brɛmu na ɛyɛ megya kyerɛ sɛ mekɔ kɛtɛ so mentimi na mewidie no mu hyehye me kyerɛ sɛ ne honam nyinaa ɛyɛ ne bisi basabasa wodeɛ me se nom jerinas kalik misha no bɛboaw ama nneɛma nyinaa ayɛ kama obi wɔ hɔ no ma meka sɛ wodidi anadwo ama ne sugar level no ɛsoro kwaa na ɛɛkɔ mesrɛw kɔpɛ jerinas kalik misha no ɛbɛboaw ama wo sugar no abɛda deɛ da normal sɛdeɛ ɔbɔ adeɛ nyankopɔn ɛde ma wo no ɛteɛ no pɛpɛpɛpɛ ɛna afei nipadua no yɛwɔ organs bi wɔ hɔ ma ɛbɔ nipadua no protect nipadua no ɛte sɛ kaa nam wei na engine ɛda mu no na wo se wo service no engine no ɛbɛ breaking time ɛwɔ sɛ akyɛ na wɔtwe mmienu na wɔtwe mmiɛnsa biara no wotumi service kaa no ama kaa ne gyina ne nan so saa na nipadua no ɛteɛ ɛbere a yɛdidie na yɛnom no wampɛ aduru akyire akwan a nsuo ne nnuane na yɛdie no nneɛma bi a ɛkeka ho ne di akyire no ɛbɛha nipadua no ɛti wɔ sɛ wo organs na nyame de maayɛ no ɛyɛ wo liver no ɛyɛ brɛboɔ no saa garlic ne bɛtumi aprotect na bɔ ho ban ama ho afei woyɛ bɛrima wotie me na wo prostate sɛm no yɛno nso so wakɔ hospital ne asi problem aba ho a ɛyɛ jerinas kalik misha no ɛna ɛbɛdi wɔ kegyeramu afei wo kidneys no yɛno nso so ɛbɛ cleansing no ama stones bi a abeba ho no ɛde wɔ haw bi ɛbrɛ nipadua no jerinas kalik misha no ɛbɛbɔw adi wɔ kegyeramu ayi saa haw no nyinaa afiri hɔ nom ɛti awia yi wotie me asɛm bɛba da bi dwumadie yi so a mempirim wakoma mensisi waso na meka kyerɛ sɛ ɛberɛ a wo ne yɛbɛto kɛsɛ no kyerɛ sɛ wo kɔtɔkorɛ no ɛnka soro da biara da kyerɛ sɛ nneɛma nyinaa ɛbɛbɛ mu ama kama ɛti awia yi wotie me kɔpɛ jerinas kalik misha no mese doctor number no ɛyɛ 0241814677 hwehwɛ aduro no akyira kwan na ɛbɛdi wakagyinamu obi wɔ no ma wɔdwale awie no afei na nipadua no wɔsɛ ti ne ho koraa sɛdeɛ nsuo ɛnka nipadua no mesew ɛyɛ haw ɛna abɛ nipadua no hwehwɛ jerinas kalik misha no ɛbɛyi saa haw no nyinaa afiri hɔ de ama obi wɔ no ma anadwo wakɔ kɛtɛ so no afei na ne hwene mu nyinaa asisi wotumi sɛ hangover akye no wɔn a wɔntwaa bi nanso so ne hwene mu asisi ɛyɛ amaman no ɛna adokoro no wɔnhwɛ a wode bɛhyɛ kooko wobɛnom nnua ɛkɔ ayi bɛ nyinaa mese ɛyɛ frames no hwehwɛ jerinas kalik misha no ɛbɛyi saa hawe nyinaa ɛde afiri hɔ ɛde ama ama nneɛma nyinaa akɔ so kama afei so wotumi sɛ pressure no kwaa na ɛkɔ soro obi wɔ deɛ na ɛyɛ high obi wɔ so ade deɛ no ɛyɛ low mesrɛw ɛbra onom jerinas kalik misha no ɛbɛma nneɛma nyinaa yɛ stable ɛde ama ama sɛdeɛ wo normal no wo pressure ne teɛ no aba bɛda hɔ kama ama nneɛma nyinaa akɔ so ɛyie ɛde ama wo ti sɛ awia yi wotie mi a ɛyɛ jerinas kalik misha no ɛna yɛka ho asɛm sɛ hwehwɛ bi akyira kwan na ɛmmoa wo na ma wo nipadua no ncp nsita ɛmfa ma wo afei yɛde yɛ herbal misha no ɛnso so ɛɛtoa so ɛde ama wo sɛ wakɔ hospital ama doctor ɛde pen ɛsi paper so aka kyerɛ sɛ ɛtidi malaria ɛna ɛha wo deɛ a ɛyɛ jerinas herbal misha kopɛ bi no nom ɛberɛ a wonom anɔpa wonom anwummerɛ no wofa wapɔmuden adi so obi wɔ nom atim sɛ ne ti no adwane kakrakra ne hwene mu ɛpuru nsuo dansɛ wobɛhu sɛ wo hwene mu puru nsuo no ɛte nsuo no na wobɔ wan kakrakra mesɛw ɛyɛ malaria symptoms no hwehwɛ aduro yɛ kyerɛ kwan na nonom bi ɛbɛboaw ama apɔmuden mapa atumi ayɛ wo deɛ afei wotumi sɛ ɛyɛ fever
ɛna ɛno so ɛtete wo ubo so okɔ kete so na wo so daye bi basabasa asa wo nsamampom asa wo ne obi etu kwai ɛyɛ ne meso ɛyɛ fiwa no ɛsentems no wutim sɛ wachi bramo no kasa na ɛyɛ wo ya okɔ kete so a wuntimi na okɔda ha no akɔda ha efifire ketenkete meso ɛyɛ fiwa no ɛna ɛbɔ nkaye no hwɛ Jerinas heba mesha no ɛkyira kwan ɛnonom obo so a jaundice wutim sɛ nani no ayɛ yellowish kyɛ sɛ wo hwɛ nanim a ɛhwɛ ni nipadua no kyɛ sɛ wɔfiri ni nipadua kwam ayɛ kesene nipadua no ayɛ hoya mesrɛw ɛyɛ jaundice no ɛna ɛtete hɔ kopɛ bi no nom ɛbɛboa sɛ ɔsa no so a ɛyɛ Jerinas heba mesha no oboa no kyɛ sɛ wɔkyi kasa womfi mu ɛyɛ ɔyɛ aduane tɔ ɔyɛ ma na wubu fa so ɛyɛ Jerinas heba mesha menstrual pain menstrual disorder ɔbaa ubu nsa ɛna baako na mmienu na atwa o menses ne ba kyɛ sɛ wutim sɛ wayase etwa wo fa pain mu ɛyɛ Jerinas heba mesha no kopɛ bi no nom infection so a ɛyɛ Jerinas heba mesha ɛna afei etwa to okra no ɛyɛ Vico no Jerinas Vico no sɛ ɛyɛ waist pain ɛna ɛtete wa wo yɛ driver ni what trust ani wutim sɛ wusia wakoa wo mu sɛ dabi adeɛ bi a me pese me body no mesrɛw kopɛ Jerinas Vico no ɛnonom ɛpra onom garlic no na wonom malaria no na de Vico ne wono no a bibia da so kama ɛde ama wo sisi no body pains no rheumatism no arthritis no bibia no efiri ni paduanim ama onya pomden bapa etimi akodi udwuma afei so wo maame me maame so na wutie me na wokodwa so wutimi sɛ wote faako woto ase no ɛyɛ oya etutu yɛse bibi de sciatica ɛbra onom Jerinas Vico no sciatica no efiri ho ama emogya no etimi afantinim ama niema nyina de dana kwam ɛde ama eti awiei wutie me baabi a wutie me bia so wo shop wo market sɛ wo efie baabi a wutie me ka bia no hwehwɛ no emi ensa akira kwan na ɛbɛboa ama apɔmuden asipi asita ɔba ukosinanim wutimi so wo dɔfo hia kyɛ sɛ atenkane ni hɔnom ɛyɛ timkagya banche da hɔ ɛbɔ dabi kɔpɛ Jerinas Vico no ɛbra wonom no atenkane bɛba ama niema nyina akɔso kama bɛsɛ doctor number no ɛyɛ 0241 81 46 77 0241 81 46 77 na doctor bejo so wo ye bema so na esina ni mu kɔ ne wabu ahwe ada 1 minute a enye ɛyɛ how kɛse hwehwɛ Jerinas Vico no ɛnonom onom Jerinas garlic no na wo de Vico no ama no wo sɛ emu asane piafo wo sɛ wasɔle a wo yiri behu bossa shorts anim no wutimi sɛ kyɛ sɛ akɔnɔ na ba wo nsɔle kura mpie no wɔtwe wo de watena hɔ no ayɛ adwuma no eti bema hwehwɛ aduro no bi akira kwan ɔbaa hwehwɛ aduro no akira kwan na ɛbɛboa ama nneɛma nyinaa da so kama meda ase eburo ɔbaa deɛ yɛ adoma da sene yɛbɛsɛ hyia ate yɛ ho nka nyankopɔn hyira wo mewura adɔfoɔ Jerinas fo akakye ɛna yɛkɔɔyɛ no ɛna wi afie tabu a ɔwɔ America ɛnɛ utie yɛ dwumadie no wɔ hɔ nyankopɔn hyira wo ɛwɔ hɔ nana boadu also over New York and then we a very good afternoon to you nyankupo nshirao onyo kese na omwao ewa kwani asa huduo nyina mu and then we ahomka hit patch no onuada sani eya na wapebi eno no ye frɛ no tetare na oya obiara ni peduane namu ne bɛkɔ ama wonso wanya wo ho okɔ Jenai pharmacy ewo patasi afadio pharmacy bantema Costa pharmacy adum pampa so Freddy Mens ene Lancer Keu endom pharmacy wejeso PF watafo se wa heba wa Asante mampowa ubenya ahomka hit patch nibi na se wunya bi a memfa nya akwadro ba bi biara wote yawo wabu nsa no aya se dwodwedwa wodi epebitare ho na ode tare ho a ebeboa wo ama bibia aye kama eya afre ye wo 0248509003 and 0536645334 unya fresa kuma wiya ya no bekasa na Faith Homeopathic Clinic ewa hinema kokoben ye Benjomas Company wo 18 junction ne so anuanom ye dimfidia ba ye wa nimdifo
ye de no ketenkete san yade enti de ha wo no tutu anamo na bra fit homeopathic clinic ne mo awo ye dan physiotherapy akuponcha massage kwan so ye obi a onipadua ne namu ne beko ye detox se wanya namu yade wunti mo twetwe sasabro eni ahotutuo enamu yade ana ni ho hawumpo no wanya bra wo de da so no ye hwehwem ne ehu ade kode akofa ba ne mfa dru nkaw ye number ye 0244583859 and 0275969414 unya fresa mawiya wawie oba de chabe agra fatre the monitor tell na ni edi nkan se obi nim papa yi e wo mantem ho no ana wotie no na se obi ate ni ne yire no enka se ebia wo ba bia na wa ma yaso ate na wase ne so din de se kwala ne ma oba ne ma onim ne din won so onim ne din oh ti obi ate ho popo ye vise sabre akwada na ankasa de obi nim se papa yi eba no no a na se nipa ne nani afi sabre okoba 60 years ansa na obehunu fize nkwala ne tipenso fo obi ade omu nim papa yi ndi omu hu se asoma sikura ebia na ne papa ni keye yempo no odidi ma no ena nke die ne danzo kura nke yazi bibi de say name ebia na nka a show kakra enti obi ate hompompo ya na eja mama ya so ate aya disuade ma mema ene dey ye tie efi sebe be ma opoma utuo no na ato a aboa no kofa no ye nto obi anu watutu akum aboa no na waja ne hokoda de enti na wato aboa akum aboa na wuja ne ho na hompa na de entira enti ye ne ya ye saa no ye se onyine obeba no enye omu nyina ne nyina obeba obi okro hwe ne de won no ebi ni papa yi de abrabon so ete se yesi dan ye nhyehyeye enti se wo hyehye na wan hyehye amena nhyehyeye ani a eduru ba bi etimi dwuregu eduru ba bi so a untimi ntoa so bio enti ye ne a ye boy abrabon saa no ye hwe yi efi se papa yi nkomodi a ye bisa na amana kan nyina kire se na wo ye obi a na ne ho ofe uzo we na ne ho twa omo ankrokro afo na o sha atare bia e fata no ebia enti na no so ode enti abane saa na oba bi obesi ni pe bia apene onya bi awie azu enti no onya hwe wie a de aka no onkai ubio eviza wo kwa afoforo beba we nyem no akopa foforo no anyem no na we apo foforo no anyem no yese ne ba wo no gidi se watimi ahwe ne pa no eye ss wo duru ss na ma amene se wo ma ne ntra ne je ozo ma ne ntra nja JHS mom primary school ndi ka fe ne ko be ko JSS ehore na ma amene se wo ma ne ntra nja na ozo ma ntra nja dia me na hwe di bio ansa da bia me ka se be ma so wo na se wo ye wadwen se wo nhwa wo ma nyame wo jira wo da bia me ka se mo yi wo me ye wo se ye nhira te ye mahwem papa yi sabre yi aho kire wo no so ena se wo chini pe ne be ya ne ba 46 years afi ne se ye ko pe no so wo no kura nyame fa sa ma so wo te ase se wo nte ase so wo no kura ko yie ma no se anko yie ama no yenim enti abusua mo ma ye mfa nsua ade na ye ne a sa adwene wo etirim ne mfa papa die so na ye nsesa na nyame mfa so nhyira ya akra me da ase eja kwa me na me da ase we ya futu edima mema nyina ye kasa kra obi so awu bi a wontwene ni mpompo hwe ne ko oyebi obi so beye nana kotoko se owo twawo wo twawo a owo a wonhwe ba na small otuwe sebi go kasa na ho kire be ma bi wa na me ho kire me sebi impredio se na sa wo kire wa udidi o wo be ma kro no udidi nti die nti a udidi na akora na wo de na ba wi ase de woni di na me ho kire me sebi se wunya kuku 1 cd na wo chemu 50% de ko ma akora na nyame be tonsu papa obra bo so ni bi na oba ye se ko ba nyina chi no oluma hwe ba bi o ti fe du garam se na akwa oko Nigeria nyina ba ye nyina wahu sebi na ni sisimi ya ni jese akokono na woko Nigeria for kwa wasako for bibira kan wahu sani o ye bema radio Tomorrow Nigeria dia wa nwewe kasagu ko kasagu ya kagara oh so ko Nigeria no unya bi kasagu Ori to mo ba o
Yafumbone ni sama sawo. Yafumbone ni sama sada. Wonyo bi anka obo yin yi. Wow. We ko boy bia. Aha. O de hode ma. Ati mema fanya. Na mema fanya disua. Bia ba this time kwampo say be kura wo say tamba wonim ne se. Obehwe mo ye skani pao. Pio, obetuma hwe ko sumo obetuma sena bra bobai. Wonim ne se. Bi sukura ma me no be ka say ya obi ofom tie. O papa ko wu. Wakun dada wasiu. Mami na siu. Akuya zga ba ko ka je ne. Aha, wasiu. Mami na siu. Ko na me ko fi opa na. Obara so le ya me cha ma kwenta no. Efia. Na tisa no zo ya na se le ba ko pa no me we ma hu bi mu. Na se nu ma me ko me pa jo wanti. Na kra ba ko sina e ba ben na se una na. Ya na ko je baba se ya baba. Uno. Na. So bo mi hu ye. On ti ase. Oh yaku. Okay. Ti ma me ko ba tim je kuma be ma bia na ni de ho o ti hwe akra no. Se wo de na ne papa o. Yeah. Wadi papa na ye ne papa se wona hwe no obeka se me papa we na hwe me amam timi gini ba bia madui nti me ma bia mu tie bia na yefanya dusua ma ya nkasa okay meda se eburu Cosmo enti de ye mo awurade mpaye yaka ni seye akwada o maame ne din ba ko pe na ko nim ye frɛ na kufu obodi kire se o papa no de ko suma a me pa chew contact you take FM for o papa na wa hei ya wo ekuase okonu ko fodua ya wo ko fodua hefa na na ma minute no ekuase na no te no enti ya hwehwew enti bra na o papa enzu hu ya da